your kind in the refi, yeah. Yamisha saw the Ashimasa, Amame, young crazy. Baby by a warner, Yako, Janet Krum, and we see in we win, I mean, Mrs. Him, Bemi, and Rami Papa dem. Say me face Kamayako. Na, you do it, yeah, Miss Misika. And I did better me, so now can't sorry no coachi. Janet to call you, me the Obama in the war, me don't know there. Me that dream be a mammy team. Nti your na yekoye yekodi 3 days na ye buy nti ye buy no be any 2 weeks time na me bra friend me say me ko first ka na me bra na yenko to blocks e me gu masase so any abo na me you afa me ko ya scano eswati aden okay already the Janet FM say wako yi 20 series ewo say scanim dem si okay mi bisa no mi bisa oba Janet say enye ono oni mu hwe na ono de 20 series pe no ko yi na okay didim one day Janet asa na maso okọ obi anya ne bone ye oso okọ aba na oba me hwe o ma Janet wa fie on fa odi na woni sa me gu be ma no so na say de da na fe na me hu sa asem we ya me ka che nana ele so na me ko ho ana opi abonte na me die enu me be bu sam me di na me simi di na me de me firi na me bu fu na me die adechi ye okwa adwuma na de me chop money to me ko na danfo bu wonum ti me ko honum no me ko na danfo bu osoro na danfo bi re osoro honum ti me ko honum no na amubusa obusa am so na so kwa adwuma nti mo na fra me say me just kan aduana me ba me just kan ko di aduana be ya aduana e be aduana ni we yet fine be ma me na oti also pem say o girlfriend me me catch say me ya 20 cities for car 20 cities e fa for car ko me but 20 cities and the pala ko to ne sen don't worry yanko ana obam 20 cities ana me kasa ni madam fo de me kasa ni madam fo ni pa ana ka senti one miss kana me pa madam fo ni na me kasa na me say an ma kasa madam fo ni e bi say ma ba kan che me 2 weeks na okay ma ba che be na kwana me kwakwa 20 cities na me say fa go to don kwa me ba 20 cities kwa afiti e fa say be mo de be sunu kwa fo mo to kwa say 10 cities plus e on Janet mo akoma mra from pra tobo na epensuo bi no ayi Ismael be pensuo bi dia ma Janet no wan no mama me na cha say na akoma efe na ejinam me endra kan no ade me ba sin ko ka chem so me ka me pictures ponko enko da ka me ka sa endra na ka me ka sa ontwe motion ka me ka sa me tu me dire na ba se be en picture du no kwa de ho no kwen se ma du a picture du de me pekola nta ma du a ana me ka sa tina me tu so company boda fa me ho sa se endra me pictures egu TV so no se fe ese kama ya star bisa be TV exactly my star ma be TV so bia be na bia wo bia ni mo we are star we are fine girl so ready so ahu papa bi me wo afa mu o di afa akoma efe me bo afa ayakuma 87.9 FM mamu sam jumadi no no asogu so da wotie na anything for one no brave ye na afa me fa questions no ema ana me ka say amayan ko risk kana no da bi o me say ko risk kana o si enjai ye jai bro nyanim anya nyonyom bro nim jai na me jai bro nyanim ana de ya kwade me ba say me boy abeto I start my heart baby na ya na de me ba ha say no etitama wuja no awoko ye na wonfa wo boy na ne ba ye na da bi mpa cho me akoma efe wonfa uni ni jai na awoko ye no wonfa wo boy no ye was start menene kasa da biya menene kasa birthday no woni me kasa se me friend Janet o peke me ko o Janet no friend fa kwanya no kwachiri kakra bi na wanya wano aba mic ne ho Janet no chatting me nti o chatting me no blow no call ye no o chatting me no e na o ka chem say ada woni me jaya na am say dey asem na o ka chem me why the bisa wo Janet and I say, I don't know about money, but no back. Wo friend,
o ka bibi nche no na eno no ma asa menyo na metike ma afle me ana na se Akoma mu nsam dwumadie no na sabre Maa Akos mene mabadwafo awie yagye adwa na yede ebro ba bibia da wo bia system wo problem be na wo mu awaresam ana obi na bo be ya na so fo bi na afa ofatro bi malam bi so obehwe wo afa wo de sa problem ni nyina no fabra nyankro pontwe di ampon yenmu se onam yeso be masumdua ba na afei emra akoto ba bia da enu ti ka me ho na ene efiada akoma mu nsam dwumadie no yefamre sabre yi na nakua kokko wo fia wa ye krado evangelist Samuel Mensa ena fe Pastor Julius omonam kwai so womba Ishmael wono eye producer Haywood wo jamachi de mu odin sanso ena walk abeluchi na yaw womo so eboade akọ Facebook live ena fe YouTube live Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 FM eno nti bomodia na eka ye ho sabe ya make say fans of Akoma mu ntem aduana ba brantie wode atum was time aso fans of Maa Akos there was time aso charity foundation menu abeme beneza kwa bna oben wode atoso was time aso ade pena ena face Emmanuel Adams efia pokua sachibiamo ma rosumo wo se time aso enu ti ba bia wo bia no onso bake ho na be ya de se obehwe na obehye ade ama ye ya hye ohwe na wo hye na bibia etumi aye kama ade ama ye nua onua TV edemu live wa sabre wo hwe bia Kings TV Papa B TV Odo TV Star TV ubenya bi ahwe onua TV ba bia ni wa wonya onua TV enhwe enu nti tokro ntwo no mantwo mu ubenya onua TV ahwe enti hwe bi e live Piwak natural ne grow fine herbal tonic wonom na awie waso yasene a yede dwumadie ebre wo yenko na yene yen nuaba Tessa enkodi nkomo Teresa eni enkomo enano Teresa ede asem beto yenim na yepe elder nyame adom ene yenya elder yene elder so bedi nkomo na wa kire yen ensem so emutesa elder gina so amansanyine tiew enu nti no eye elder Stephen John Femeboa pacha enti wo gina so enti asema ode ba ye no wo be kakakra de akire yen elder timi anyam nti ase na fe ya to sempa e de ama nti elder se wutie ya bomode a na ejina so tie de yakoso ne maye tesa yenkwen pacha ye flame Teliza Jamfi na me wale be ma bia ye flane Eda Steven Jamfi na satam no ye adwuma wo klobia ye flane ejula kosuno no ye kwi adwuma enti menene kotenai a ne ye nyina ye adwuma no enti 7 years pepepe na akwanya ba se opese o tu kwan enti ase ye adwuma na tam o tu kwan ne nso no na adwuma no ne ye nyenwie na ye me nche enti o ja me wo akulam ho se wo kọ enti mentena chile na menye adwuma ne ntoa so nkosi se ye beche ampa nso metena hwe chile Emma 3 years time efie fulu afo bai ene me beche afuo no ne kwan so ma ye nsa kan ye de enti afuo ni chenmu no ene wo se menton afuo no ye chewie ye no ene wo se menton afuo no na memfa afuo no memfa mo me bla menton afuo na memfa mo me bla na me kan chele ne se na miwla o kon wa kan ne sa nchele me ade na akodulu wa adwen se san ba flise okọ yenso enche na ade na wo kan kire me se menton afuo na memfa mo me bla abla me ne wo nkula tele abla wabusuani bia nso nim na wabo wabusuafo amane enti wo yi bla ba kuma me se bla ni manim nanka yenton afuo no na bla ne se wa hunu na busuani bia de a wontimi nim manim se wo ne me koton afuo no enti ase anya adwuma wo fle me se ene afuo no stay na se manton a minton mu ba ko na memfanya ba ko na mse da bi
utu kwan enche akwantuo mu asem so ensem pi enti stay na o konso o de nkula atli jame nti afuo de manya aka se menton no tonwa na menton enti wo de afuo no se ye kwa ye kula na se nkula ni nyini na ada se ye bete wonka ada se ye nte wonka no mekwa akokyele o mo se adwuma me ne o papa ye ya o jame hokọ ye ni enti ye ba se ye benya ni onsa o kan kyele me se mensa mpe nipa ni emfa afuo ni ensikam tie de afuo ni sikam 6 years e ma ya gi 50 million kani sika ni 50 million enti meji sika no ka kyele me se memfa mu 20 million koma o ma me ne fa bada ene ne mada ampa so me ye ne sa pepepe enti mila me ko na me bisa ne se na se wo si memfa 20 million koma o fa da ne wo mada no na ehine na me so me kwa me nkotena ene wo se woni wo ma me no nkotena na woni wo ma me no nkotena na enkola no ene nkola ni nyina nti e ba sa no me nso me ma me oni ba bite na wo se me ko haidan enti me ko haidan ene nkola ne kotena 2 years nti edan ne ta mo so ye no ene wo ka kyele me ka kyele ne se nti when the car say free akura na se wo bra kuma se no ma me metina mi wula jamfi ne ka kyele me se selfo ne ye de sikam nti adwuma ni ho enti me ne me ma me metena na me ka kyele ne se sa na be ye de anka ma me nkwa wo ma me ho na me ne wo ma me nkotena na ehọ no mo de anya hwe kula no ye afuo mudwuma sadia me kwada bia wo ne me kwa afuo ne me koye adwuma ni nti na me nkobua nanke ye mfa mo ankola nti se wunya mai kula na ke ebenya sa afuo no aduane ne ye de asporto nti tambia nka nso ubenya bia wo de beba no nka meso mu sa na nka ya kulekula mu sa me ka bia nti ase anya adwuma nti emu ano sa fla me se ene ye me mfa ankola no enko ni kulom na waka kyele ne maame nim se ne maame nim mpedan maame ampa so mesesa ankola me die nim se me kwa me apedan amame na me ne nkola na akotenam me koya na wafle me se me de nkola na bade a ene me nya nkola no ho na me nsa mla ba kitumi maame ho ne me maame metena na me nya nkola no ho enti anya me de me to wo maame an me de to wo maame an musa ante mpache wo de oba kan kyele mini enti yemfla no nanke yemisa no ma se ba nso wan ma se ma kan kyele me ne se mi kuno se me mfa nkola mla na se me nsa nko mi kulo mu dia menya ne se na me kwa asem bi e wo se wo be kan kyele me enti wa mfla ne ba nanke wo se wo fla ne ba nanke obisa ne ba no e na me nso me de nkola ne ko ye nso ma se ba nso enti me amisa me se ade na ya wo de nkola abla me ablankola mienu wo me ho dada na wo sa de mpacha wo sa de we nu mable me enti nka wo se ma ase ba no nso fle mi kunu nanka wo bisa no nanka wo bisa me nso mani mu asem ada me a me pe na me de nkola ne ko ya ana ada be ma no pe nanka ehye me ma enti ehwa na me sa ka kile ni nua ba ko se de o black ka kile me ni enti sa na be ye de a me enko ne papa nso ho na me enko ka kile ne se wo ba no ama me de nkola ba se wo pe dan ama me afia mi be dulu ya edan no omso wa nya bia o se minya nkola ne ma ne maame na me nsa nko mikro me kwa ka kile papa no so a papa ne nso twen fon se wo de fle ne ba no wo kogina baabi oba ya wo se me ba no ma ante ne nka papa no so minim se wo bebi samsa de enti na wuku se fa nkola bla na wo de nkola ba wo se sa akọ ma se be ma nso ha misa me enti se wo de ma menye ne se enti se de enti na wo de ne ba ye se de enti a me de ne ba ye okọ ye na years ni o se wo okọ ye no wo sendi misika enti me pese wo kan na years ni wasi wo sende me ena nkola no so enya mepe afe nso enkola na me de wo mo koye no waye na adwene se wo fa nkola no ene ma se ba no o mo fa nkola no o mo fa nkola ne mame enti sese me pese wo no waka ne dia ada wo wa me ada wo ja me ansa na de wo ho bia me nso maka okay me da se papa other 7 Jenfi hello madam. Hello, Pastor Tibeka. Elder mete won kapa. Elder minim se what dia wo yiri Teresa Jenfi aka ne nyina. Ade na ya osre da. Wo yiri na me ka na ya osre na asam na o ka ha no mo.
Oh, the dear Motias and Dream, I say, and send be in the hole. Na say actually you better send be to see ya. In fact, Anna, or quite was no them. It do baby sana na sereka kwantu. Okay, enti ma ye hunu de na mote kama no ensem bia befem o ye rem no ene de ye sere no ma ye hunu de wo mu nyina. Bida se bebre me sha mo ne djuma pa mo de. Pacho ni papa ankasa wo no, ni papa we. Akoma FM. Teresa will be a question. Yeah, no man. Pacha o father na wo wale ma me no waka ba bi be 8 months mo kon. Baby, enye me father nsem na wo papa we. Me papa de pacha wo yale nti wo tempai bo bia wa ma bi na me bo na ma ne nti e betimi afle no. Enti nsem a ekoso nyina no wo papa ya we. Chai. Na won so woni me papa akasa. Papa nim. Pacho wo papa nim ho bi. Mpacha Jamfi o papa enim ho bi wabo papa mane abo bi amane no mo hye ne se ba bi asem na koduru no wo mu ntumi ne ka biem nti won famra nti obi anim ho bi me pacha ye ne da Jamfi nkomo e wo ahoma so sanse elder eni ha wo akwantuum Spain en wo enti na wo hu se wote ha no ye ne de nkomo e wo fon so enti elder o papa nim ho bi de ekoso bi ano obi ayawe and besides ono so obro 18 years. Enti bibi ni ne nkoyi a obetimi e decide de amana ho metiase pa na de nti a me bisa sa no wo se awaresem ye gifi abusia ho agya na de aware ma enti se asem bi bamu a e agya no na se de first of all madam was be ni etie ni etibi kasa ada Jamfi utimi kasa e kwai da ho. Okay. Me wale mami by the year 2007, 2006, ending to 2007. Me adum ye wo mamu me mami ensa. By the year 2013, 6 December, ana me ye ma adwen se me tukwan me ne madam fo ba ko. Me nema me wo nyina ehye ma be nsa sentene se oye me yira na me nete me be kro no me kire no nema a onye obra mini ho ampa me ne madam fu esimu ekowe by the year 2014 January 20th ana me kudu Libya krom Dui ekonya be 2-3 months ansana me nya djuma aye nya djuma ye be ma me do me yere na me pe me yere sika din kan to me nsem first me de send one of my elder a friend elder kwansa o takwa sisi ame no kese onu na me send ni sika o yi sika no e de koma ma me sentene se babia na ete no that time bank ni ho se obeko bank adi so kotakwa na papa so no so tetakwa ntina ebebo ase o diska na beko akoma no akra na ase ma papa no diska na kokoma maame Akoma FM afi e ohwa na maame frem ka kire me se efu no ontimi nye na kasa ne nyemu me ba no na papa ofa ase baako ewo me nchen a na me ne nete enti me ka kire won se afu no kokodo ne tie ene ne hata ne na yi nyina no waye bembe buambe maame nso ha ne be kisi bia mo mfre me ama mo mi nyina age pene se yo mate afi me o ha na maame frɛ me se papa wo fa afe no atu afri akura na ase akotena krum na afu no ono nko a entimi nye na se okay na kasa ne nyemu that time na afu me kono na ye nche shiro na te se matukwan no no ye se nche the frame father am father ko ho e de pe binum kan ho mo kokotwe afu no mi no
efiru a efa ne de me nso me fa me de afi afu no wo ma me nsem me wo ha no frɛ me sɛ afu no ɔno nko entimi nye na me sɛ okay enti yenye de na me san ka kyerɛ nsɛm a me sɛ unko entimi nye afu no de bɛyɛ ne ni sɛ bɛda hɔ a ɛbɛsɛe kwade ɛde yɛmpɛ nipa na yɛmfa ba no na gisi ho sika me frɛ me fada sɛ nka ɔnkɔ na nka ɔnkɔ pɛ nipa mfa afu no ensi ne kam me fada sɛ baabi a no wɔ no ontia kwan ɛnkɔ that time nyame nkyɛ adom na ne maame aba ne nkyɛn ana me ka kyerɛ ne maame sɛ mama me pacho ma one maame empɛ nipa na me ne me elder baako efra na ma no te akasa ɔsɛ obi nya bi ama me enti gyina hɔ ma me na monye afu no momfa afu no sikam na monye sika no na yɛnhwɛ deɛ nyame bɛyɛ na maame si okay maase na ɔwɔ hɔ no ana ɔsi okay nti me wɔ hɔ na mo sende me ho ɛyɛ sɛ ɔmo de afu no ama obi sɛ 6 years or 7 years na me si okay ana me ka kyerɛ me yere sɛ maame afu no etu so far baako no a ɛda hɔ no yɛmfa nka man no ho ana yɛnyɛ ne den if you say me person me take decision ɛwɔ ɔbaa wachi that time na sa afu no so na esua nipa no kokɔhwɛ ɔsɛ ne deɛ sɛ tɔn na ɛbɛtɔn ama na nka ɔpɛ na sɛ ɔgye ɛda ka ho a ɔntimi nye if you say baabi a ɛwɔ no kwan wa nya de sɛ obetimi akotu kuku wɔ ho a na ɔde aba ha ɛna ɛhɔ nso ɔkasa ɔkɔtena hɔ a ɛmmoa no na te sɛ gya na ɔntimi nye sa afu na me sɛ okay tɔn so deɛ mentɔn na ade a japade a yɛtɔn ɛnyɛ yinim kyena asɛm mefi hɔ ɛna me bae afei maame ɛfrɛ me ka kyerɛ sɛ maame sɛ saa na tie deɛ a afuo no yɛgya de ama nipa awie fi hɔ na wo ne mama ɛnkɔ Kumase na wokɔdu Kumase a mɛma wakɔ bono na ɔse okay nti there was a time that maame ka kyerɛ sɛ ɔne ne maame aba bɛdu Kumase asɛm a me no ka nyina ɛyɛ phone so nkɔmmɔdi o me ankasa personally me ni hɔ ɛyɛ phone so ɛna yɛdi nkɔmmɔ ɛda ɛyɛ na wano akɔntɛntɛm kakra ma yɛn pakyɛ mo ma me brɛ sɛ mo pɛ asɛm no ntiri mo wo ɔbra wo de ka w'asɛm no nyinaa but ɛyɛ na wama na akɔntɛm kakra ma yɛn asa wa relax dodo mate okay mate saa na mekasa ntia afei mba bɛdu Kumase ɛna mbisa nsɛ maame so far den na wopɛ sɛ wobɛyɛ ɛfi sɛ Kumase asetena ɛgya hogo no so nti sɛ wobɛtena Kumase deɛ a maame nhu anaa sɛ wobɛkɔ bono so a babɛhu no ɛna woyɛ sɛ ɛboro deɛ wokɔ akɔtena wo nsɛm no ho no ɛbɛyɛ biribiɛ wɔ hɔ nti ɛbɛyɛ yi a nka woka wo maame nkyɛn ɛwɔ Kumase na me sɛ okay saa na tie a yi sika no a ɛwɔ hɔ ɛyɛ 50 million no yi mu 5 million fa kɔma me maame ɛne me fada ɛfiri sɛ me mma no baako ɛwɔ me fada nkyɛn me second born no ɛna me first born no ɛne girl no a ɔte hɔ no me yere ne baa ɛwɔ me bada nkyɛn nti kɔba on 3 million na fa 2 million kɔma me fada ɛna ɔse okay pacho mo tumi ka de ada yete won ka pa me mu because me pesa wo ka wo sem ni nyina okay ɛna me ma ne chest scan mu na de kokoma wo me ma da number ni me tumi dia mama mo frɛ no na mo misa no answer bo yo afi e o ma no san frɛ me sɛ wa back to Kumase na nia ɔyɛ wo hɔ no ɛmmoa no na asɛm bi wo hɔ ɔpɛ ɔne me ka na me sɛ okay ubetimi ni me aka no se no ene de untimi ni me nka metena se asema me kan nyina that time na afi na me free
Libya akwakodru Italy foforo sister frɛ obi a watu kwan no wafa nsuo so atu kwan pen na bisa ne sɛ ufiri Libya ekokodu Italy ɛho asetran no ɛtesɛn na metwekam aban na tɔma midi sɛ yɛbɛma yɛn sika na yɛ credit no upa kɔtɔn na odo sika to botom ana sɛ yɛpa fa yɛkɔ two things enti ɛda mɛfrɛ maame no na kyerɛ sɛ ada no me sika na me nsa aka no man kɔtɔn credit no na mo me de yɛkɔ ɛda mɛtɔn no na me de sika no so ato me ho enti pacho wasa me te kasa wa kyerɛ yankasa me tie o pa okay mate enti maame fɛnam se maame se sa na tie dia o de kan wasɛm na o kasa o be ka kyerɛ me no ka kyerɛ me no nti 87 no ka kyerɛ me sɛ ne sika na ɛyɛ funu sika na ɛwɔ no ho no ne nua baba ko etu kwan enti ne maame adi sika no ɛde ama ne nua baa do enti musa botre maame ne maame adi ne sika na ɛde ama ne nua baa do ɛkɔ enti ama ne ho akyere do na me sɛ okay sɛ sada tia me sense me sado sika so fa me nibi ana me sansan de ne 2 million bisa ne maame no sɛ ɔne ho ande kɔ bank ekoko yi sa 2 million me nim nipa ɔno adi na me de sende okay into what the sende obeya kasa Teresa 2 million waka yes Teresa ankasa ana kokoko yi sika ana me ka kyerɛ ne sɛ saa na tie dia me mount na o maame nkyɛn bio firi nkyɛn na kokuma ase kɔ Brown House and ofiri ho no kɔ bo no afi edi be okobi o friend say wa ba na me say okay be 3 days time ekɔ no 4 days time so and na me mother friend say kwabena o yere se okokuma ase o na ne baba na owo me nkyɛn no wafa no e de ne kɔ na ketwa na ye menene wo ye last one na menene wo ye 2012 okay na sister ko hwa akwala na o ye kete ne honam ye nkete premature baby na ka so wadi wan ya kra na ba do say o ye premature Debbie ba na ne honam susa okay nti ye ka so wan ya kra na obedi achide na wajai sa akwala no ama me maame afa ono ne badie no e de ne kokuma ase okay na sa koda no ye na ba no ma yes okay oyo me ma ba no ma me kan sa ai na ya ba no se wo ba ne akora no baby ayo oba no baba oh what is that Matias me wale no o nkwala mi no okay enti me fa ba ko okay eno na me de ne kan me first born ho koma me mada okay aha enti de na ehye na chikitwa na afi na osia nante no odo akwa me mada afa ono ne de ekọ afi ho abakuma ase sister me friend ne phone soro ne fom ne phone anko me frɛ de phone anko ɛno no ɔde phone bla wo na ne wofa frɛ bi sɛ abra na oba no so fa mo ye ne de na me sɛ da aye oba no wofa na frɛ wo ne charge ne wofa jasi okay ana me ka kyerɛ ne sɛ da me no mi enu nyina ne ka fa adwen sɛ oba ekotena na ase nkyɛn no emmoa enti e wo sɛ yɛpɛ dan na yɛde ma no na me sɛ da me ankasa me ma da nkyɛn me mpɛ sɛ ɔbɛtera efi sɛ ɔyɛ oba okay we nso yɛ oba ɛna abusua mu no sɛ oyere te hɔ a ɛyɛ nsɛm bibre na ɛba na mpempren a mete akwantu mu deɛ bɛboa no sɛ ɔbɛkɔ hɔ na mapɛ dan ɛwɔ drɔbo na mede dan no ama no okay ɛna mene no wofa ne nyinaa adwen ho se ase a ofik banse ɛkɔ obu na ɔkɔkɔfa ne badeɛ do ɛde ne bae de afi ne ofa bebi no aka kyerɛ me sɛ na onim sɛ ɔbaa no watu kwan na me sɛ
Otukwa koye. Enti ebra hello Ada. Enti ebra na wo dwendwen ho se obepa dan wo drobo ade ama oba Teresa akwatemu no na wo no watukwan. Watukwan. Ya wa ma wa mane. Bisa onlet ho no. Me bisa no me pesa wa no kakransa. Mumbisa ne se. Brea ode ne ba no eko drop o fa ne ba na hwe me nchen me ma me nchen de na kukumase no o ka kire me. Second, okodu kumase a okro no o ka kire me ase oba warefo. Man ta ho ne wo fa na ye nipa bia. Ada Jamfi. Ne wo fa na ye nipa bia. Me ba ma me bisa we yansa e hye to aso. Na sabre no na wote se watu kwan no a wa ma wa mane a wo kra no wadwempa na wo pe ba bi kra me na kwata wo drobo no na watu kwan anya mfie sen. Sister Satana 2016-17 asena me no kan yo. Me chese na wo watu kwan me na nya mfie sen. Na pe na makunya mekudi Libya 1 year. Na that time we Italy na makuja me for 2 years. No kwanya be 2 years. Me for 2 years. 2 years, okay. Okay. Enti me friend no pa ne kan asa na kire me no nyame anim anya me de. Am se ka ko yeje ne kwaku anum. Ne ofa no minim nanim just flashing by obia meka se me na to nsa didi ene ne papa. Sa na tedi a me friend ne papa na me mbisa no ho asem. Sa oyire to kwan ya na wo to kwan. Aha, me friend ne papa no. Nsuo bo wa kase ebo. Ne papa di maten soro ne fem. Am say da Matthias am say obado watu kwan na me bisa wo nya temdie. O papa di wo watem soro ne fom. Me kam wa bra wo ko bisa no asada Matisa me yire tu kwan wa mama mane ye no kore. Yes. Ya papa ne se dia na wodi aye no ne wo abufuo hye wo mu a wo ko bisa wo yira se I don't know. Be di watem sa no. Minim sister just mo bisa papa na ankasa me de abufuo ekate call no me de abufuo ekate be papa no call because man pese man no ebetia no. Okay sister e wo mu ma na menya messenger call e mo phone so me ko hwe wa ne ya kyero no ya di Akoma FM ya di ena e frame me ena me fire no say many o me oyede ni na matukwan ma ba Lebanon na me say okay na oko se me not bonimpo a ntinka onkra me den na me dia that time na e kasa wasonbi mu afi one na edi nkoma we ni pa bia one na edi nkoma ba ko mienu na dane abufuo so sister da kasa na no tie akwantuo mu na ontisa na akwantuo mu no oko me ni kwan ofa so a okoye ne maame sikana me bawo eye me bawo pacho me ni kwan ofa so okoye asekere de se o se ne maame ede be me bafu na me de sika mu no ho sika ama ono ne sister tukwan se ye nokre se nye nokre ono ne nyankopon ne nim by said the action ono taking ho no e ma me hu se e pro na odi na mbom me sika na afode sika na ebedi ne ho no eno mbom no fa ya o de tu kwae o mpese e ho no wankra na chese ho no elder chese busuafo no e down because sika no a wo mudi ko eye efo no mudi ko sika no a sika no wo ka se wo mfa kakra bi nkoma maame no a wo mu so wo mudi bi mu wo mu nua tu kwan no na yo no a na di tu kwan sa pepe na me mu medwe no sa na me medwe no. Oh, okay. If you say kwan yo ofa so ode akwala no kodu bu no initial time they be tell say watu kware na enkura no na aka se onya nkura no wo ho ana wono ane pen wo di nkura no wo ho sister one frame pan kan kire me minnim ho hwe minnim ho hwe
but Obano, okay, Me maame Obano, number, I me- did do me- baby me- on me- Becca. Mebo me maame number ma mo. Yeah, what? Mon friend no Yeah, live. friend. Mon friend no. Na mo misa ne say. Enti Elder Tama. Kwan ben so na Tama obey yi den kra ne koma wo ekọ maame wo no na onya we. minim Teresa, Elder me de minim say me say pacho sister uti be. Me de minim say me say ogunko. Me person obe jam tragu so. Enti maame bi sa ne Teresa. Okay. Wo den kra no ekọ ma be ma ne maame no. Na Elder kra ne ukuru no onim wo hwe. Eda jamfi. Na tambe na wakatila me se me mfa enkola ne nko no mo pe dan ama me no ye tambe ya. Wuni mu ho ya. Me ka kire wo say. Kobuno mankase ko na ko fa wo de fa me de ne nyina ko ma me maame na fa wo de bra back to Kumasi. Wa anya na wakatila me se me mfa enkola ne nya wo maame na me nsa ma emla mi kulom. Na asem bi wo hwa me ba mi kulom a obeka akela me a me ba ya wo ka akela me say waja ma wale na wunya ma biem na me ne me sister na eye adwuma wo kotei e na ade phone no wo fla fie mi ni fie no e na ade phone no ka akela me ni asa wo mla me sister adwuma wo mla me sister adwuma no wo mfa phone no e mla me na one me nkasa enti adwuma m ho na me je phone na wo ka akela me say wunya mai wunya mai enti minyami kuna menwale enya wona aka asa ase mai mame enti afuo no memfa ketwa na wo ka no enya wona aka ye na wabegina baabi aka se me de kwa me ko de minyama fie abra me wo yire wo mma ne me kala no ne nya wona ase mankala mpa cha nya wona ase me kwanso mankala we be eye de na me ka chira asa me se me kwa na minyamai wo si mankala na eye de na wo si me kala wo se me kwa minya Dabi Teresa ono ne pa kire se Dabi tobo Teresa the elder can say asemu a wo ka se wono fresi wo sister line so ene wo wodi nkomo se wono nya mai tu nya be ma ware no wanka mpa me ba elder na meboa sa pepe mama wo se wanka eda wo kan kwatei minu ya kwasi dwummo ena wo ma de phone ne bla me na me ni sister ya adwuma ena wo si phone na sa adwuma ne de wo mpe sa phone no sa adwuma no na sa adwuma no obi a watu kwan a wo kwa blochile na boga yile na yete se medi anani amam na ne yele kwa hola ye bedi na te wani unsu wani mu bebu ase enti sa na tie dia adwuma na tosu mple no ya boasam na wo bisa question tintin se nipa ni me pa che yo enti ka asam na o ka ye ni pen ena wo ka chila me se wunya mai enti minyami kuna menwale elder me pacho san ko we mame ya ekoso ana nkoso mama ana me bisa ne se so me tukwan me jamfi me tukwan me ka kire me ho se akwantu na me tu no minyamai abra me wo yire ewo mma ewo busua wo machi okay na DNT okay o na wo ma ne me udi nkro bi wo ho awa okay mi bisa wo ye mo mane kana no kakra ntu na ti mo mane kana no kakra ntu na ye nto aye nkomo no so waye me Teresa ma yenya no kra bi wa se me pese ye be brashe sa asem we se obi ukunu ewa brachi no okasa asem we kire wa ayam hia wo yem be hye wo enti no ehwa no wo bo wo bi amane se ei me kru so onya mayo tibi nya be ma me nware why na wo bo na amane sa abre no mpacha me kwabo mabusuafo amane se wo sister na nene ye adwuma wono so ba me bo mi sister so amane mi sister ye friend Hega wo bo na amane mpacha me bo na amane elder ka che mpacha mai tu nya be ma mpacha ane okay elder what da so kira baby na odi afuo no ba akoma me se memfa o kawie ye no odi onti afuo no ba memfa ba ako kulomo de na wo se kwan e no odi asum me okay elder madam meet you madam pacho sa se wo ho he enne iwi a meka sem bi na Ghana ana man na da ho no
and then I may ask as a sentia youth yin che. If you say, Yenin no cre, etum quantaya pie. It's Wabana Bua. Memoir da Jamfi, Kano Kulo. Okay, Memoir. Eto Sumyenu. Me Patana, se me papa di watem. Meba. And sama, Wabet no TV so an annual kind in a mati. Sister, baby, I'm a piano. Oh, dear. Me mammo contact, baby, I call your phone. Chiamia or made the contact with Mano. One friend of Miss Anne say, me, better a crew, one number to say. Why? Now I'm a buyer, I'm a co crew, or him push yam be me a two, so me the pabonini say me too. And I was yes, who see why I bet you. Usubaya aquadana, you were once a few lana dear food. Yes, you see why I bet you would gane. Nakano kule. Yes, you see one I bet you were to Tulasama Wokayana for no honor. Ya bet you and you want to mean for hobby. Or quiet to trust her for 1 day. Ma, sir, for no idea or mammy, ya gifly than some Nipan and some Fiolano. Elder, neighbor. Hello, Elder. Elder, Wakasan and Maye. Which I say, Mamma and Cassana, Menin ya asem we yin mission. Say ye dear someone, say, weighing into say, what's your finding out, baby? I'm not crying one. Yeah. Aha, son, ye dear some more. See, what's a would be no crying free baby. Okay. And dear my notes it down. I say, Elder say, and you no credit that's what catch and you what type one qua on your bema one for because on your mind. Elder me boy. Ada me bodam. Me bodam. Okay, Ada yan trust. Ada no head din trobi, uhwe nyankopon anim edin trobi. Sister, e trust wa, afi me no baby away. Kwan yo fa so okọ me nim. Enti me mpese me no obedi nkomo na akoye bibie wo ho efise eto de bi wode na edi nkomo no hwe akoma ne adwena ode bana sister mu ewem enti me block on number efi me phone so since 2018 or 17 ho me block on number nano pacho uti me there Papa, many a brewa hapa, masun in 17th September. 17th September. And an offer, Jesse. A Sunday me message say, will phone so, Mopa messenger abamo. Okay. And no Sunday me message say, Oba no what to cry. Na awarian so far ye yen day. Akoma FM. And I may say, da awarian so far. Baby oba no wono o achiri kwan ofa so a okọ eminim na nkade minim se oba wa for de wo beko baby a ma ukunu enya we su bia no entesa ntu de aware no aye ekonko ho efi se onfa mensamre me no yenya aware ana me nso me fa no me hye na busuafo nsebu no me so bi nya na nti aware no ekonkon ho nti me to aso ne no fa no edi nkomo na nsem bia na no fa no eka no na mente ase nwie ana me bie the line to ana me send the hi ada respond nti respond ye no ana me sha ase se me ne no communicate a true voice message. Sister, munji the phone no. Munji the phone ekitano no. Message eguso no about 10,000. Mum money nyina one by one na muntie.
nsɛm na egu phone so no momoni nyame child me delete ba akokora ɔno so delete ba akokora na eda na mo hwɛ ne phone so eda na ɔno kwa na de ba na ya to ma mentro wo de ba na de kɔ sister o de oje phone na wa ho no phone na be di ne ho adanse why da bi eda mi bi se o timi de be ɔno de ba na de kɔ o timi de se asɛm bi na wonte ase na obi bisa na wa ho obetin de message be 1000 abrɛwo abra me na me ma no muae krae wa ho na ne nyina mu no sister bia anhame o yusu 2 words bi e de ma me eno na eye me ya senti na me frɛ no no me send no sa message no asekyerɛ no e say adanti wesi be de ma wo amma wa asia wanya biribi amma wa asia nya mo no kro no wo de umma Akoma me mada enfiansia ekonfianso ni atukwan akwakotra obi man so efre kora no onfre maame enhwe sene awo umma ehusitiye afei o ka kire me se me maame se obekum umma me maame se ansa na obefre me kwabna no ewonia oye which means me ma me beifo obi a obetuma ku nkwala de oba yi na ka se ana wo ma me na ka kire wo ana oba no audio na wa ye ma wo no o se ewo ni audio do so ewo ni phone so mo de aye beifo sister me se ewo ni phone so mo messages ni nyina obete de me kan wo so me bo me cha se wo se o ma me aso obekum nkwara no Teresa. Yes. On the to no misano. Mjira so. Teresa. Pacho. We ye audio kwama be me say ne maami a wo ma e wo ne ho no wo hwe wo mo ama mo atu kwan no. Eso obekum nkoda no. Pacho meye ne say wo ka se me mfa nkola ne ko no. Enam se me de nkola na kodi a ne nkola me ne wo mo atena mani akeka wo mo anim. Waflam la kwa so me mfo mo nko ma mo ma me na mla de kwan so dia ene me dia no so wo ma me ho no me de me so me dia na eba enti ho no na ma me no be ka kila msasa me de me dia ko dia ene nkola ni nyina wo mu nim wo no ni biem ena ketua na wo mu na wo so wo ko no wo 1 year no ono wo ye play wo sanso adwene wo ni tilim enti de me bisa no se o ka kire be men se enkra no a wo ma me ne wo no ba me ni beku wo mo mpa chan ba me no beku wo mo na menti ase wo se me di we ne ba dia sa nkula no so nyina wo mo ma mi klom ena keto anse ka se mi nyina me ko me ma mi klom ena wo se wunyini ma se ba o se wunyini na sa wo ko ma mi klom a me ku be ma atomagu me dai obeku wo mo atu agu maame na aka maame na wo ka no manim paachai mi fle mi wula ne bo na mane ye paachai so wo nkula ni nyine no wo ba so wo ne wo mo na etena wo ba me hwa obeku wo mo atu agu okay enu ye ba ko mienu wutu kwan ye no obo ba ma na mane ye paachai ma moda mane ye sabra nenta wantawa mo ntem paachai sata na no aka kire me se wagya ma wale ye no enti eba sa no na konhuma ma won fleme ne men kasa won fleme ne men nyehwe enti na men so mi tu kwan amankela no enti me amankela no etisa ye pese ye tefri wonu ankasa num se eneba ne beka kire no se wonana so obeku omu ana wonu agina ho bi ena ma me ne kan ye se afele mote ai wakan oso waka aha oso kan afei so o se me ma me sori a ofafo an wa frɛ no esresere ne sika wase wan na esresere wan sika afei so o se me ma me efrɛ no esresere onu sika na o ma me ka cha wo se ebra Teresa so ko ye no eya no wo ma ne nkora no waka bi bi kire ho sister there was a one day ena me frɛ me mada be de di nko no say ma be yi e ma ase ba no amma ne won sika no say ante adenti ena wan kan kyerɛ me ma mfa me ma me ho ankyɛ do efi say
Only obate sister what the nkwalaba bi gu so afa ne de eko kama me de me ba penye ne ko ba no na kwala no be 1.5 afa no na 2 years kitikiti pa na nane de ono ne de na wanyi kakra be 5 to 6 years ena ye de kan me de no ho na de ja me maame if you say ba bia na ye tie no na school ni ho nti se be ya nkwala no benya school akunti ena de omba prom se be ya nkwala no be ku school asichira me be ja nkwala no e wo bono na me no mi no sen ko back to class no asichira ni enti ha wo se maame no de waseba discover wo maame se won fa hwe nkwara no me kwabna ha me pa if you say me ka kire de enti ha me ne say sister ba bia chichero no ho ani sane no bema oba obuniku no enti ka oti ho sisi a wo ye adwuma yi enti ubetima afro ka akokuma nkran akodi na awotwe abra ukum enim ho hwe me to me nyasa because me kuno entamogo etra me bisa se ebra ase mudi bbc ebra obani tu kwan no na montamogo me bisa oban sande na moto kwan wanka wose sabra na no waka kire ne se wonya ba ma ni bia wonware no ana sister me say mene tama obekro no na de bia ni mene ntem ni wo fakra wo de mo mfra ni wo fa na mo mbisa le se ni wo fa ka tire me se na mo ni tawanta pa cha na waka eda jamfi men kensai sa unya mai enti ose na maka eye dan na ni wo fa ka tire me se yen ko pedan Mambo ya hese yenya dan ewo abusua na ono wawade bi pen unim se dia ware site no fa na otumefo if you say me no get no back was na me nim how I know site ho and that time so no sister met camp minya djuma podo manya bia ye na manya sika ma ne fie that time na mama na sika 45 million eye eno wona wase mi ya no me fle maame no 45 million na 45 million no dia dan mpatama eda jamfi wan ka se me mfa mu 20 million kwa ma maame no papa me maame na kwa ye ntifla wo maame na ye misa no se sika ne se na me de bele no sister me eda jamfi asebo wa ye penchiremu mi bisa se ebra sika o ka so fa san na kwa maame efo na mudi kwasi ka mo no 50,000 eda jamfi ka so fa san na kwa maame I'm saying 5 million and come out me maame me father na any accident na akoma wa mu 2000 Teresa 20 million test mpacha ma be man se first kan mu 5 million ko accident na de 20 million ko mpacha 20 million am de kwa ma wo maame no won na ka se ko mu 20 million mi na ka se me mfa nko me mfa 20 million kwa ma wo maame no wo papa no mo ncha ne 10 enti ya de kwa ya no ma se ba ne se papa di nhwe nkola ni bi wono nkwa na hwe nkola no enti wo asati papa no mu de 5 million e de aka ne de ho amana ye 15 million emeni ni sika no wote wo papa no eye ne papa no mu de 5 million de so ne de so man ye 15 million okay enti me bo abajef me pato ma me nyati ase wa ha ebra wo de sika no koma wo maame no as to say on koma maame ne 500 and that's one come 2000 no ewie ye no bisa wo ma me say Teresa di sikana ba na wo ma won mo say me bisa me bisa me mada o say wa ba no oban 3 million and o bisa no say na e wa say ya fle ba me number oh me number do wa he e wai me phone ne wai 5 million na da kraka safa koma no sate wa sisi ka mpa cha da bi e mama me no mpo ka say wo de bi kwoto bank no wo de bi akwaje plot wa ma mi kunin na aye woni ni nua no mo de wo se na saasi bi akwadi kulom enti sa 15 million no wo de mu 2 million kwaje na saasi no e de ato eye mi kunin ani ni nua no adaje fi asem ya kai ase
Woni studio. Wodi bi keka ho. Ayi wase ba yi wo kan ye na wase ba ye Bible refrain the bag mu. Me ko bi. Sister. Enti ya fla de maame. Madam. Yes. Mumma me kan sembe. Mumma me ende wa ho. Wi a na se questions bi mo bisa me why. Nyame anim no kra ni. Me pamocho why. On say asam no ye kan ni agye mu no kra. Phone no po. Wodi si so wase ye ho ne maame number. Na ye nya bibia afri mu. Enti uyi bibi to na a strike ye ne because said ye wo ba yi beka ne nsam no. Ne maame nso passage ne wo ha. Maame tell them. Said ye wo ba yi beka ne nsam no ye mpese wo bi be jam ba bia ka se o ne mobu ogu ada so na mogu obu Teresa so. Enti bibia ne ye pese ye dom kakra ne ye hunu nukre wom. Na fe ye move forward. Mo o de ye mfa maame nto aso kakra. Da bi ada ho hiya me de sikasem wo achinye de ada mani pawu. And I will be some woman says saying na me de bla Teresa de Bran was 3 million. Madam. Elder. Asama me say asama me no kan na wa ho. Eye phone so enkomo. Me li hobi. Na me de wa di. Me li hobi. Eye phone so enkomo. Elder. Ye asin na no. I was a woman ma ye hunu se sika no waje ne 3 million waje ne 5 million and that's what you do. O de mame ende ye mame na ma ne Bible mate bra Facebook live Akoma 87.9 FM ye mame ama ne Bible so ha ye nto aso acho mitimi to aso okay afi ni wo fade twa mwi na no be 1 month eko 1 month na month ne be week ni me wo ho na me nya call na me hu number no ana Adam it's you me peke call no ma me te ya mia mira ma hai se ma chinso mia oyere maba nti ese me kan chero me ba na mente apo nti maba na ofri Jordan aba na send me ofri waba nti me ma me chok money da wonim die tia waba cho ba be tempo ya de da wonim die tia me bi sa no ofri Jordan aba no pacho be 2 months asem na me no okay enti no asesa de dia 1 month Mr. Bear 1 month, 1 month, 2 weeks, I say 1 month, I say, man, I mean, okay. Or buy, or feeding the Jordan buy. I want to know. Okay. On your friend, one more message say, or friend, me catch them say, waba. Na on tiapo, or yare, into waba, me mano, chop money. What's the man, chop money? Anna, or cattle call. One no Teresa need to remember, catch some man, chop money. Or so here, chop money, Mumisano. Mumisa on it ono. Wa se me mfa me ne yama. Pacha. What me friend elder so much chok money wa bra. Wonu wo ka che wo se elder e ho no kra na elder ka che wo se wakofa ba. Pacha. Ka fa wo nine so. Pacha. Jordan ho. Recruit nti. Pacha. Desi den na wo ba wo bi o se wakofa oba wade. Na wonim so ni hwe ye bi o ka che so much chok money. Pacha ani o me ka chele nse maba. Se ye awale ye nenwui enti me ba ye no wase me mpoma ankala ne dia maba dia be wase me flen ka chele nse ene ye wo yele maba enti fa me chop money bla me ene o ka chele me se chop money no on fa chop money ne ma na emom no wo blame sika me de kwa ne maame ho ne maame akotena ma wo je me telephone number eji ya me this or this can be send so up to now on farm chele ne maame no na ma wo no ai ene ne maame akotena nti wan farm baby adu na sembia strike me sesia na se okay elder ma wunya broken heart mpacha one so akache wo se onyamai etunya be ma ware two bribe na elder kachira wo say bribe na elder man nkrofo de 10 million buy 1000 mpacha say ye fa mesum wo ma mpacha me la me call ye no sana wo mane me na wa block me lie wo mfle me oni mi ni nkomo onya ka sa asem ne kire me se
wonya ma ye minya be ma me wale no Brebe na elder de 1,000 mo bi se on fa mra ne fa meye ye fa me part compensation. 2018 Why na de ba ye? Mpa cha yes ne papa yi nipa mienu efli na busuyam. Elder me pa cho sa aware ni na ngui na se wan kan kire ne se wonya be ma wonware because wonya ma ya. Esi den na wo de 1,000 so obi se fa nkoma se esum sika. Sister, sasem we hu nanka edu baabi a ya na yese wu esi fie. Ewu esi fie. Se nsama na mete no a eye phone so nkomo no nye ni nyina na se bi mekai. Efi se eye phone so ade. Nti be share be fada se me babu na me bagana nye ohu nyina no me ne no better than say if you say that time me father use WhatsApp obe friend na normal call into wakasa cha 1 minute now call I end it Bay o manko cho beba Akoma FM. mami me pa se me kasa enti me bo se mama madwuma ye me krese na elder enti me nka se enukre wunka no ko na wo be but me person be say enti wo bi afisika nko se elder say ye afisika imesum onuna e ka kire me say onu ge no na ka kire me say me fada asoma nipa ama omo akoho say omo de sika ekwa akoma no na me say saa na sisa bre na ayi Chinese so wo Jordan no onya mai yes enti na wo mo de 1,000 no ekwa akoma hwan na wo de akosum hwan me ubi sam 1,000 ho asema minnim so that time me te ha ono so te Jordan enti hwan na betumi ekwa akwa me pacho hwan na bekwa akojai wo waware a wonya awe aha ana me ka say sister minnim this pass question we obi sam no ho se me fada te ase nda nka sa question mu de bisa no okay na ka onu ai elder me pacho jaso ma minnim ho hwe elder ma me nko wa aseso asew sasem we besi wani mu say elder asuma ne papa say elder asuma ne papa say won fa 1,000 mra na ye fa mesum obey na asase bi nso ketwa bi aka no won ton fa nka ho na wo ho me pa cha me dia na mo kuma se ha na miro na frɛ me ka kyerɛ me sɛ wo kunu me pa cha okay ada asoma na wo fa se baako ani aba ma baako sɛ ye ma besum ye beja awade ne ye mfasika we ensum no entu amode baaye no wansom wo se wonuma de kodia ne ba na ye enti so wonte charging free na se ye nmu a enya ade sika no obesom enti ana sika na sensa sika 10 million na saka ho bibianka ho 10 million enti nkola na omde koye no na mekura ho na nka oye aduane mpo ade ma nkola no na mewura bu fui se papa no ade a waye no aye ne ya pa so to me this 10 million say wonu na ehunu say 10 million bi da enti mebo ebra ayi asam ne ba say no hwan na mo bo na mane wo elder busua no mo say say enti die na ekro one ana mo fra elder bisa no say wono na aye sa de no ni ro tra say akola ni ha enti on tumi nka sa asam no hye ye so pa so na ba no nka kwantium obeba enti odi asam na to ho no okay line say okay ye fra elder mama na enka elder mama ya kire ye say elder mama pa cho fa na ye nya sam no me pa cho ba ye pese ye hunu say sika no elder ka say ye famra wo mama 5 million sa Teresa de Mao wa Mao 20 million ana wa Mao 3 million mama enokra ye ba bia wo bia te yenka fa phone no my this explanation che we mu che wo wi akate no ye ni how yesra o elder hello Jeffy mama me pacho me tio ya me anim ne kura ni se kaso wo bia ye kofi wusu a am kofi wusu my confused because okay why na betimi edi animu say ye koja ya wade wa bra ye ba no nya we
na ye koja ya wade elder menti ase very good question obisa adentima say nipa no koe no anye se me amete he ya nka me ne papa na nka me frɛ boys no ene ne papa no nyina akɔpɛ nipa ma mo ya dansefo asem no open yie mu no mumisa no waho ena ye karo sister o de ma me nto ma asem no so ye ko India ne ya sen back won se bi ho waye elder mi o beka elder was say yenya asem bi mu nokra because mente me ho ase one ye koja ye awade ama okay meba ending na obetima se meti wase mama inside mra question we so ansa na what was so mama Teresa ebrebe na wo se elder ankasa wukunu efa phone fra wo ka che se waware ya chira ya pa cha blochile honom en woni me kasa wo se wo ka chile me sai ya wonim se makofi yaba enam se wo koye de en wo se wonim se mawale enumpo no ompese wo beka na me ka chile ne se wo be ya nwuna ye nwunu be ya hyenso aye hye botro bodwo de enye enti wo se wo ye be ma wo se wa wale asinipi ka chile me se wa wale en wo ka chile me se ma wale na me de wo ba ni di na ye papers na me fly wo papa si wuni wa wati kwan for what for adwuma no obenya ye no oba ni din wo de aye papers menti ase adwuma be no obenya ye ode oban dia adwuma wo ye no ho no akwantuo na wo tu ye no oba na wa be fa nam se mini hanti wa wale de oba ni din na aye papers wo de ye adwuma no pa chan sabre no na wo papa ka cho say elder ebusu for the nsa ba se na waka adam patron ko bodi we ko so wo ne Teresa Ntam ebe me de se ne sister ba ko ye frɛ no Dorcas na ba ko so ye frɛ na Abna onu nyina na omu ye san nyina wa kwantuo mu na ye ne omu din komo esere edu ba bia ho ye de akwantuo no se o ka se o dwen ne ma binum ho a ana ye nsem bebre nti ye de nkobodie bi esere edu ba bia ye ka ansem binum edidi agro monfrɛ ne sister Abna monfrɛ Dorcas ye no mu nyina bom di agro ada wonu obi be ka ansem di agro na wo yire oh sis madam pacho me ka se di achero me kan chero se me kan ne tere se ofrɛ me obisa se o se wo kunu photo bi e o me WhatsApp what do you call Facebook the whole photo ho na se Facebook de o ka se o di Facebook pictures e gu Facebook achi a ene de le ubenya firo no bi san se o yere na nam se a me yere pa o he na me se me ne kra ne te ha ata na me gina dwuma ma me ne e kasa ena me san bi san se enti se me wale a nka bakọ Ghana ba na se me nko Ghana ono bi san se akọhye na se o makọ Ghana ba okoyi abe na me se me ko 2016 that time no wo Ghana enti eye nkomodie bi at that time 20 minim that time year na okoe ena na me ne di na it's like say eye agudie pachotuma se betu wase pa enti ode ena o se be ka kire me se wo hunu picture bi wo next ni picture bi wo the same Facebook kwa na me se ai ono so ye me yere enti de obi se me bia me se me yere de obi se me bia na me be ka kire me wo yere na wo yere accuse wo wo ensem bebre ho enti esidan position ben na wo ne sa ma ne pictures ne ya wo yere suspect say you have something to do with them they tell sometimes I say who friends ya ebinum ba be ye wo friends na ebinum so I don't know me o da me kire wade me hu how I say akire mo wo hunu wo say obitimi like a picture kra keke sa nipa no be ye wey wow and sometimes Facebook so it will join pictures together pacho so o say you do Emmanuel kasa ye Photoshop ana sasa na mo ka no no enye obi ana sometimes Facebook na eye okay elder uba Ghana no hwehwe we yere sister pacho mama ende me ma asem no yakosa akoshe no so why
Elder, Opa Ghana no baby ehia me no nyanko ho me say baby ehia me no nyampo sa point no nti mumma me and ye ba be call baby ehia wo no because on say ya the breast na ye adwumenti ya na the salient point no ya na ye pese ye yiyi o salient point ebi o ho ya na ehia so much ebi o so ya ka enye yie. Okay, mate enti ne tie ne say oba na anu ya me ka ho ase wo se me se me ma na chok mu ne no anche eno no ene ne maame e call me krum afi mu kokodu yo mu kodi 3 days e wo ho me maame a na o se obeku ne ma no eje wo mfe wo so e ma mba bi dai e wo fufu e ma mu di ene o mu nyina di nkomo na de che e na o mu call me fada nso ho afi mu kodu me fada ho na o mu de koto me fada anim se so far o mu ba no aware no aye bibia e wo ho nti no maame no se osere me fada de se omo hwehwe asem no na omo pe ne puma sibre na omo de se me meja na me mra na me mesum no se me wale no so a me wale no ana me fada se sa na omo de nim se nsensem bi wo ho nti wo de waka wate obefre me na ne ye ho bia me no omo aka me fada frame me ana me kire de nsem se genti a me buafu oba na ote ho no se ensem mienu de di nkan oba wafo me no lete me ma wo ho watima yi oba na o hye wachi no e de na asi ho afa wo de na wo wo no e de ne ko abra me wan kan kire me kwacho mo te bi de Me ti opa afa wo de e de ne ko ebi ukodu kuma senso a uma so atipa wo se tukwan enfie nsia e ko enfie nso ne abra be ma no wan kan kire me me that's not a way ya me pa enti ye hwe ne say aside asasro mo de kwasi kam na ye ma ne 5000 o de bi kwama ho ma me no efi wonu sending ne sika biem say akọ ho sika ni we sika ni enu no ka kire me say ne sika asa o ne sika a mpo o de be firi kumase akobu no na me sending ne 2 million o de firi kumase ko obu no. Okay, and he say yeah, 5,000 free. Wa, we'll send in 200. Teresa, we'll send in 200. But your 2 million no, was a man found coffee ba. Na me ba ne wo me ho papa be fa no de na ma oba fuflo e wo boase. 82 million or the bread. Or the blame me say me found coffee ne ba. Chai, lole fe. Okay, Elder, yen to also, dear me say no. Elder call who call Spain it's a say this say but o question me answer mo enti me no e kan me fada me no enti sa asem no acho me ba efia sam kana nya adwuma ye de aba ha no me ba afi ne tie ne say me fada ne me kasae mabusuafo nyina ne me kasa no mo say enye hwe aware de ntawantawa wo ebe ya muntwa ne aka abanyina so na mo san ware aseyere ene kunu ana me se da ade ba ko a menye bi da ewo me wiase a me bae ene se me de me mpanimfo be mawofo ano be twitwiri fam enti de mo aka mate me mo kan kire oba no se benene ne problem ana me a me fa phone ana me frɛ maame ana me ka kire se mama ne oye nyina de na eha me eye niema me yilupe ene se otibi ko odi me makoma me maame na oba kumanse so a o sai tu kwan abra wankra me sa niema me yilupe we ene ha me enti ka kire wo maame na ka kire wo fa na mo mpe bibi nkan kire me kwana ge ne sere o sere pa ka kire me se enti wo hawo nyina na me se me hawo nyina ne me se otibi yesa de we amene enne how biu ana se odi wate ana me sai ka kire no se wate ya ya hoboa fin leko se sa woni ema nyina aboa woni ema no enden mesendo sika ne wa fikumase akobo no na wa kwakotena ho na wokwa e kopedan na de dan na ma wate no no se okay sister mete ne se odi ne adu FM so do okay mate Elder nyame shaw se ni nyina mu no nka wo mepa bibi nka nkyerɛw na asomdwe mra
na wante hwe so wode waduru ha no meda se ada mame misa asem we say se odin kura ne koma otu kwan no a wankra wona de ya kwandam no wanya de na emom wonyi ni se ebia na ekom de wonom ti no odin kura ne kwa se be yo no so betimi akwakodi pa bie na wo diska ba na mpacho se kom de kura na se odi omo kwa me no enha adwen efise me maame ene ono maame enso no yenim ne abronko na dokononko enti se me manu wo ono maame ho a ekuma se a me dauto eno ano no wo me maame ho nso a eno ano no na mom ontimi mom yamane ana sa wade nkwa ne koma ama so ono no wona ma me de wona ma na mo pedan ama me na me ne nkla ne kwete na ho kala na nkọ sister kuraso no ho enti adana me kwa ya na ma me se adana wa nya bi na ba ko pe abulogum obi abulogum ti chile nipa na se abulo no na ba sa nkọ sha o ma me to wanya wadun sa o peda ma hello sister yeah elder sister elder nsam na ekoso ba ne nyina no wa ho nsam na etwagu ko ba ne nyina no efiri ne ma me me yere na oto ho no ye innocent eti ye wanda yesa aya na ma me innocent ne maame na ote ho no ne maame na no soro wa church for mo ono ene nsam ne nyina mantemi ana ke ne maame na ote ho no ono na de san so nsam ne nyina me da se wo de maninga san yo de bi ka ho eno ne yentimi an lokọ de eno me pacho ayi no eno me ne de yentimi an lokọ wa sia na no soro wa church for mo ba asewa wa wo ba ma wo ne na da wo mamu hello na no atani odi ensuta ya ponchirani a ensuta ya ponchirani a oje wo ko ya me ma me ate wo ka maame wote nsema maame wo ka kire me wo ka dia asem na kire wo monko ma send them a video ma send them audio sibi mo na muntie mo bi na muntie so maame timi di maten fra me maame di na ten fra me sisters me ma creature aye wa se wonua mu da janfi me maame woni wonua ba da okuta ba brumuda me maame ni wonua ba da janfi no kura no wo wa kuta kire mu da wo wale me place na me maame ko wu kura da janfi maame yese wo na wo ye takra wo je no se wo ba ware da se wo na wo gu ba na wade ena de obaka sam ye takra wo je gu ba na wade janfi masima me ka kire wa ne se hello sana de me ye takra wo je mu dia me ya se wa ye wa ngwa maame me ma ye di pabane ni ama wa ebo ama bo obia wo wira fi me baba to mo bra me den sa sawa me tonduku me tono ma me ba me timi yi ma boso mu sika woni wan mo anu wa jankora no nu kwa me fa so a me hwa akora no ma ni timi tere akora wo ena dia ma no so ya me nsira wa te ya me nsira na no ka kira me sa me ya bata fun ya bata tantan mimi nyi subai abebie mimi ya ni pe ma me beto abebie o mi bida so abebie nkwan ya chenchena nkwan ya da bia fi wule fi ena mimi wujira manim ka kira me sa me ma no fia me da me ma me kwa na wa de wo bia chenchena na moda wa do me wa mo no eno me no me de ma wo me ba maame mi sa sembi elder wasumi ya boya kwa ya maame se wose wudi na tem me ma kwema wose wudi na tem enu na dia don kwa enu na dia no enkola ne dia no why na friend ya ba mpaache wo enu elder why na friend yes me say no me say bi ya ba ya no wan na friend ya wan na friend ya ya kwa ya no friend elder mame mete say yes no maybe awafra dome nkura bi o say bebe pacho de tie ne say me ba na me nya link obi mame link no na me call YouTube na me ko tie video no na me fa phone na me fra say mame wa ho ade mathu video bi a ekoso wi ase na enye me mbom na wo ha me o na mbom nkwala no da ache na wo sei no if say video ya da ho no enkwala no benyini aba be hunu ena o papa ya wabo adwaman ya tuna sen ma se firi hi anya me na tia wo ka no
Jamfi. One no me kwala mo di 1 by 1 me ba kwado me ba kwa me ba yaw me dumi wo mo asefo na di message na woni ba ya di message ya message na wo se me ba na flower di watem no me ba no kwa wo akaso wa nu da di enti na sa message na be ma ho me say me mama number wa ho me tie voice no manu mutoi say na okay na when elder ya bebo voice no wo didi matam na di obedi matam sa me ma no fiafia to sa wo de me ba choma me ba ya bebo voice dan papa chro ye wi a elder ebeka die ntia akura no etumi akeka sansam no because akura ni di wa papa temusa na susu bia na bibi ho waso didi ne nana ata tobo na ye ntie voice no because voice na no dey in fact sister elder anu dey pacho voice no enye ba ko enye ni no enye ni nsa mo ni na why me ma ni ya tu di agina so ma me ko ni na tie fo na mo betima so mo nsam eye 3p garlic mixture masanja to madro no bomade ama wo sanka 3p garlic mixture no ebi eye adwuma woni patro no makasa elder ja so ma me na o ye afidie no ye de afidie to o ye na me to ade efem kopim so obewie na yabo 83p garlic mixture no daniel ba misia ba kwalina ke ba pedant angela so benya be friend 0248 928824 0248 928824 Isbon voice na you ready elder gina so tie for munyina so da montie ye wi a elder ba kire die ntia wenu nyina si ye. Hello papa, good evening. Akoma se bibia abako na oba kwesi no mi busa ze nti atim didie na odidi na eye menimi nua ba ma afia na odi atama na woni ma me ma mo ombu no na udi o matem enti panimu tina wiase na yesi enti de odi ma me afa so nyina nya like ohu antete okra na o sa gina yesu didi ma me atem ti se o ye nipa boni ni sa wo nyame obetua wo ka onyamba ayo na wo dia wo ye wo be ye hia buburo kura chan bla one mami akobra wa mfiri na ene wo sa gina ho ke kan kwati asem ya wa ma npa ni mu ato no wo bla na obe bla nya sa me du me o mintimi ndu me papa no na minua no mo so me se kwan bia e be kwa akof mu pa mu nko amungu ama nko amangu akwa pe ya be fa so e be kwa akwaji omo bia e be kwa akwaji omo why odi amonya dia mo pe se waboa wa mo akohu abuluchi da wi boga wakohu abuluchi nti ube di na atem a o pe ode di na atem wo ma wa nya woni ne ma wa wo mo a wo mpe se wo be kwa akofo mo na unfi mo no na we fa ho adidi na atem ode o ma why wo ma nti ode ye de obeye nyame obetua wo ka o ma e se o ye nipa boni ni sa oni oba akwobele na waboa mo watu kwan se ya na achire dia kwan ade na ifa so no ono de wo fa bi so dia asema wo keka chire no no odi me nka hwe nchire why koso atoto osako why toto pa ko na obenya difuo wo didi me na atem kwase ampanyi wo de nya hwe why nya hwe mini anu me se kwan ba fa so ba kwa akwajo mbia kwa akwaje apa munku omungu kwa omugu nso bibi ya omu se sia be ba bebusaw wache di ya omu se bebusam se oni ma wo da for ma na me hwe bi ma ni nusuo se ya na o anya yira ba bo chese na o pese o de ne koye adwuma na wa fa ho adwune na o pe ba bi ko ntina na o pese o brema wo kwa wa hu wanya ba bi akọ wanya buruchira ko nti wo umfi obia o akwasa sama o sa tete ho ka no o de me nka hwe nchide why ye na wo wan hwe a obedam yenyina asole amese obedam o kwasa sam na wudi no yenyina bufu a obedam wate na ntwie wudi di mami atem o papa nipa bone na odi awu no nka eda ye boni dua nipa bone na edi awu no maka opa fa me ko FM opa sande mo obi ade say maka wate maka bo recording na tie wasum nsam wo be di mi na me man bi wo njan ma me na so wo ya de panka ya de wo be ko ba bi ya de wo ko no wo ya de panka ya de wo be ko ba bi ya de wo ko no o de wa ya de pa wa ya mi shida
na wo beba Ghana ha na wani guso beba Ghana ha na wani guso wanya log se recording na na ye na nye nka wa bete wo kakanka na ntwie wo bedidi me na na atem wo de me nka hwe nchide wa me nka hwe nchide na china bi wa mama ni ada ho pa wo de wa ye kekempa mama ni ada ho mi nua ba mpo kwa awale a be ma one betina me kwa konwe na setinam achase ne me hu bi na se na me hwe awie ye ne be ya se woni mi nua ba betina be ka se utu kwa ja me ka se ma mi nua ba ne nko no me hwe wa matepa nti wa ya ade no me na ono me sa ne mama ne me twam wo Yesu de me enye me nua ba no nso ana enya omo amugu bunu so bunu no nso e bia wo yele foforo a wo ne na wo ne ma na wo dumi omo sa no me no wa o yele foforo no na wo no na wo dumi omo sa no me nya me ni mi nua ba ne mi nua amugu bunu no so omo ya wo ma bi wo dumi omo e bi kan uni nza obe ye ya akopem da bai wo ye ya we do despite wo ye ya wo di hwan wo be kika nkwasa sama chide ni pa be didi me na na atem wo me na na wo tipen wo ma me kora oto ni tipen me na na wo ne na na sai ne na na ye sai ne ma ye sai wo be didi ni pa atem maka ne ma ye sai wo de ye wa ya de pa wa se na mi nim se sana wo tie wa ya de pa mi shira mi shira wa woni nza ma mi oni abusia na wo ye hia ni a wo de wa asam ko ba bia ye ntia ye mfa na se a hu se ni hia na odi adu akira akeka ye be chew pa no ani guso kwasa se ma odi ye be ha atefo enti weini ensam a ya Teresa Bay record ye na odi Sunday elder ma ye hu no ade na si ye makora yi eye audio we adebra wo sister ana na me kire mu se me no min saka video na mo ye no ana me frɛ maame no se maame me pacho min saka video bi na nia uye no ho enya men mu na uguma ni masiu na mo nkwala no da ache na wo sei no efise se nkwala wo nyini na oba be hunu sa video so a uye ya sister de mete anse ne maame firi nyame na tua oka no nyame tua oka me ka kire o say sister se me ka kire o say mani maame na atama me na me boa me ka kire so ejimfo me mama mon sama wa ya Teresa na sa wa se na ne maame na me de if you say ebufu ne so beble atenia odi me ma ndo we dey inside we do be about anu ya dey oba ni nti na no aka obia wasi atam sa eden ka me kra mi eden pa na mom e wo senti a abanisa aden bibia nkoka popa nka enyi kire de okay why se bibia nkoka popa enyi kire de wo wat na so de Ensema akwambani a so o de pacho ma menkasa just me ka trust kwa me menkasa pacho mo man mic no off saje jime ne ma ni nso gus fama jamfi anya papa ma wo woti abrochira na no ntrase wadiri happy o wati sawo abrochira na no ntrase wadiri ma to bu ase me say eni nkomo emransa ekua ne elder ni nkomo na ade asam ya so no na ma me wani na tem one ne no na me ma me na ya ba me no voice no nkwala no ba ku bi wa ba wo de ne bla voice ba ku bi wa wo be sa tie na no wo wi a de besi ye twen wa betiefo me ma Akoma de ma lifestyle reform health clinic ene awie na chia obibia ohwe ene awie ade ba program we so abra lifestyle reform health clinic Dr. Steven Asiedu me no ba betwetwe komo kakra na so say on sorry enkoba bia enkase o twa ho kakra ba ansa na waba betwa so ahwe program no empomudun komo na ba bedi no enti ehia yi pa na komo na bedi befa ho nti no mesra say obenya botre atna se kakra be sima kakra bi na yedi nkomo na ewie na obe sorry kra watimi asori na me ma Akoma edeba lifestyle reform health clinic Midimbiem at the Dr. Steven Asiedu Amewa Lifestyle Reform Health Clinic. Now Lifestyle Reform Health Clinic eduma di edason
na enkomo no befa ho ntino ma medi kan fa ye number no entudwa na choroto ho na empose bibi ni ntina wo sori a wa mese ye number no ofra nkomo bi e wo ho no na ye di kama ya ye bi ani wa ye nhwe enti number ni number wo befra fa so no no na medi kan abobo no 0502 412975 0502 412975 afi bi opeso send WhatsApp message mama ya WhatsApp line nso ni no watro so anso e de ato 0208 478686 0208 478686 afi watro number no mienu agu ho no ye ntwetwe enkomo kakra Dr. Stephen Asedu wo Lifestyle Reform Health Clinic ye diagnosis before treatment ye dwumadie edanso no because ye medically trained from Department of Herbal Medicine KNUST and I'm free Kwame Nkrumah University of Science and Technology Department of Herbal Medicine medically trained enti ya kwa ya faso ya adwuma no bibia eda na akwam de entisa no ye nka se etisa kwa ya faso ya adwuma no eda so nkonkra tinya se Lifestyle Reform Health Clinic de diagnosis before treatment dia na me pa kire se ni tie wo no ma sem complain be na ode baaye ma tie ni ye ni manyabotwe nso atoto wano na hwehwemu bi a wo se ye no se ye lab test na wo se ye se ye scan na wo se ye twa se ye x-ray na wo se ye twa se ye CT scan and say MRI anampo hwehwemu ben physical examination dia ye medically investigation dia wo se ye na ye hu yare kra eye ene ne faribai anase de de kwabaye no ye beye na afi ye hu ya report ene de kwabaye na ansa na ye de wato adroso enti ye say diagnosis before treatment and no cinema Lifestyle Reform Health Clinic de ye dwumadie eda so nkra enti na wo de number no ato na ye di nkomo wie ya ofra me peke na me na wo adi nkomo anampo me kasa say ya ofra ye be peke ni wadi nkomo kama na yare ben na ye hwe obi be bisa na ya to di ade bie ni wa ye hwe yare ya to di say yare nko ade abro ni be kan say sickness and disease ne de Lifestyle Reform Health Clinic ye hwe sa yare no enti ebi wa na ye awo na ope awo aye problem a ebi kra awo pen but emu atwe ebi na ebi mabium ana say empo de wo moda me pacho to anamobra Lifestyle Reform Health Clinic ye be nhwehwemu ahu say awo na emba no eye oba na fa no die ntina ma awo no ba eye fibroid ntia ana say wo endometriosis ana wo polycystic ovaries empo ye say utwis no emu na block ana menses no kra na emba yi menses no flow yi e ba sabe aya se be we sa ana say ebe bosome de ho na emba ewuma na aba ewuma na teko say na menses problem ben na wo menses no or menstrual problem oba ye be hwehwemu awu de ntia wo no o menses no problem na ba ho say impo fibroid nti na mana kwayesa ana say endometriosis na bidi kankan ana impo ebia wo de no eye hormonal imbalance enti na menses na kwayesa menses ehun touch man so dia na say awo ya problem amount and you also kra na wo de na nya menses ni ba ye enso woni de ntia awo no ba oba e betwa scan ahu aye hormonal test check up bi o say ye be nya wo de ntia awo no ba ye de wo ato adosu kama obi wa woni wukunu be hia ana ho kan be hia na nsuo na ba nsuo na ye wo say kwakọ amanyi nsen aba no eno na eba ebesi de na nyinse no atnyesi oba Lifestyle Reform Health Clinic ebe wo de ntia nsuo no etimba ebi mpa na infection because infection is one of the leading cause ema nsuo oni wukunu be hia na nsuo na samba ebi akwa affect awode na na efe no service nti nsuo no ntumi wura awode na no kwa awode nim na ama nyinse no atnyesi ti se bi hu bibi sa asoba na nsuo no taba abra woni wukunu ahia na ho kan ahia bra Lifestyle Reform Health Clinic yentimi solve sa problem ya den enfo ebi a wode ande awo no tumi ba ananyi sanisi enso entimi ngina ena boni be kan say miscarriage o miscarriage dia ende o dia o problem kwa dia ketekete bi abetimi agina the next thing say be ba no ye behwe na bibia atimi agina kama na awo na timi aba na mpo be ma me pacho awo mba enwo oba no nko atiko bra na wo so yentimi nya hwehwemu enwu se ebi mpa na wo mpo be ma no na ohunsuo no problem bi wo ho na yetimi asowo mu mienu no problem ebi aye be ma no nko a na oba no kra ni problem and ebi wa na emu mienu nyina na problem ne wo ye so ha me aso ha na fe bibia atimi akọ kama na awo no aba yare ben ebi infection die na eba hu say infection ebi already wo de woni say yes gonorrhea na how yes say chlamydia
ana syphilis ana adwunsotwamu yare efa no UTI urinary tract infection ana wo de ne trichomoniasis ana ye mayare ataye omo ayefa no candidiasis aye odopua eno na ehawo ebia wo de atwitia enko ni senti ni se yenya botre entimi emma advice ewo ho ensen ma waduro so etimi tu ase any advice e wo se ye de ma se mpo e candidiasis most of the time I toilet so and amota de enya every ema mo ho na mota e de sa yare ne sansa mo yenya sa bo training po anyone kasa church o de wo se ye oba lifestyle ni nyina be ye empo e namu yare se ne me boss no ye be ma mo advice as awarefo na yatimi atu ase kwakra amasa infection no afro eni mpa wo de wunim infection kro okwa ya se infection ne ma wadru enti se wo handle gonorrhea simple chlamydia and syphilis wunim se yehu yare kra ene betimi aboa am yetu ase kama afri ho yare be ene ho se infection kwa de ade na be se infection emi mpa na wudi enso tabu afri wase de ba anase wase taye ohene ensansan tabu wase ebia odwonso ntanta odwonso kra na mu hihyew one ohun kania na wukunu hia ote yaw ni nyina oba infection ni bia ana eno na ebe okokose infection oba na yetimi aboa be ma nsuo bi hu se sometimes nsuo bi fi be ma mu ba anansan bi agu ho pen anampo wodunso emu hihyew anemu ye oya ni nyina oba infection ni yetimi aboa amana fi ho yesi kidney ya nya problem ba ebia say hydronephrosis and hydrourethral and pyelonephritis and yesi kidney na start failure first stage say various stages of kidney failure first stage no moka and second stage third stage fourth stage and impo say final stage kidney problem kwa dia fabra na ye diagnose and say ye found to organic medication so na sa kidney problem ni nyina ye den everyone ebi mpa wonim say kidney problem na so o asisi achi ho efroko wosoro kakra wo side ho no na kidney ne hye o tactile ya ho a one sign ya say hu say oba ni hu say kidney no na ho to chema ni yetimi aboa wona say tatatai wani kra bi wa be sorry no wani say ya pija kakra no ni nyina bon koko ananka ya say kidney no nya problem bla ni ye found to organic medication so na kidney problem influence ya saliva no ho to chema say hepatitis A B C D and E oba ye betimi aboa kama and say you say when your liver steatosis say your liver problem organ problem ben you say akoma no ahono ye be ma wura be ma akoma no nya hoden atime ye na dwuma kama empo you say prostate no problem about so odwunso ntantama na do and odwunso obechim sa entimi ba prostate number problem and one about problem bra niema wadura ebema prostate problem no bibia to atwa ede amawo yare ben wachin kase no ebi kra wonim dada say say problem bi aba wachin kase no ho anase wonim ba wachi taye wo ya usisi anahimfa wa poso taye ya oba ya massage machine ya do to so na massage wa no mpeni be kekansi ani ni asama organic medication na ebema no mpeni nya hoden ene de ebema eya no afri ho enye painkiller keke ne de bema de ebema no mpeni ankasa nya hoden no ni nyina de bema na bibia okotoje no usisi ni wachi kase na eye sa no ni nyina afri ho wiyem taye ya obu ano na taye ya ene from sa peptic ulcer eye ulcer ene eye osantia enti oba lifestyle reform health clinic ya bema unduro ama bibia to atwa ti yare be stroke enti o te faako oba me show some few weeks oba sorry anante kama yare ben na yato bi say yare say lifestyle reform health clinic say oba organic medication chemical bi ani ya de oto so a oba se bibia ebeba kama na oho ato abra me de me kasa eba we no safa number ni dem 0502 412975 0502 412975 ofra na peke ne wadi nkomo mi ankasa me peke tan bi obefre no ye be peke na ye ni wadi nkomo kama WhatsApp line so ni 0208 478686 0208 478686 lifestyle ye abrepo Pentecost School Junction e wokumase mo wa chire na Accra Takwa Tamale fa na wo na wutie me e mane haw free number no ye special package ene hihye sonko e de mamo a mo wa chire no mu nyina mo ka ho ye kwan ye be fa so ahwew ama bibia aye kama ti lifestyle ye abrepo Pentecost School Junction oba yare no bibia to de twa enti ye moto say lifestyle reform health clinic ye say gisa wamba oba nko ade a ho beto na misha se otie mi ene awie na oba enso ama wo yare no bibia to atwa ede ama okay me ye mama kwa ba de ba 87.9 FM yemra me wie kra de aka de nyina de akeka nyina ye kire de but sometimes ya na ye pe se wo benya entiase wo de akoso ne nyina mo enti elder
Hello, Elder. Hello, mama. Okay. Elder, there may be some, what time I saw was so quite jumanti. What worry for Frau Kumas, Ghana, winning Panwa war. Madame, Meto no Sebi, me mammy and Mummy Cotimusi and Famaya and out home. Me mammy, when Mummy Cotimusi and Famano. Okay. I have right. Me have right, a while mad do be a me. Okay. Enti sadia na ye bisasa say Theresa wo wa no aka ho sade wutumi ware ma bebre wo wa no aka ho ana wono na ware no abawie ye ono monko back na monko bo ne past video na mo ne ye no na de okan no elder me pacho de me bisa ne ono no waka o say elder ono say on wale bio meba ono no kire ye yen kire nse nya na ware yen sa na kire no elder but elder me yen kan no kire bi wo ha say wo ye elder me to e elder meba wo ye elder say wo ka kire wo yire say there be elder enokra ne ye ka me ni oba na fa me ni wo bi afa me nim wo bi nti me ye me ye madwuma no a me ye no sade wasa me ye ne pepepe elder de me bi sa no say one enti susu pa say sa wo yire na ka sa asem wo akira wo because wo kwa 9 years wo ba 5 years later oba no we ehunu po na na ba ye 6 one marriage without consummation and now 9 years ni oni wo yire enada elder me boa Pacho sister o henfa okay but oba no wo ka say no wo wa no because o ma me enwu kwate munsu ama wo yire no nkwa no say oba no wo na so wo Ghana sister me say o say 9 years ya me ne na da no ana me bisa say me ba Ghana na ono o wo hen enti elder wo ba Ghana no na woni ho no na ma wo fa wo ba foforo and the same obi na meka elder okay etu na for ba foforo ti say ye bisa say awade no egu because enieme bi wo ho a ye nyemu enchemu ye we say ye no kra we say nya no kra ye momu say ye kan say awade no egu ana etu so kasa kire say nanum kasa kire say onwale bio na no ya de ya me di begina so say onwale bio no mbeka ne ha say ada wo ba ye no na wa kan yode no me kan hwe oh ada say na wo paba no yes me kan hwe wo de me kwa ya adwuma wa wo de me kwa ya adwuma ma wo bi hu flo wa sister said de wanya kukuduro na maka kire o say ending ene date ye say Ada yanko ene 18th ya ene date ye say ene date me ka kire o say ending me send musika na wo de akọ ama wa send wo maame ne details de ama me se me fa sika send so me fa ne sika Lewis ni wo de aba jo no afi de ma wiye ne ba bia oti okay elder wase wo man ne yes an ye ma eti elder ye bisa say awade no ekoso na ejai because one awade a elder nka say wo ja awade but papa atumi afa ready adi nachi adi sum sikako enti ase anim ana meka say sansam ne nyina se me beto me fada ana me ne trans kan ya nka be me de papa elder ready ti ase wo papa ko ni ono kwa na koye yeso ono wo fa ya fa na ready ana de koye bedu Ghana de chia na me fada kai baby eye me yetu if you say mantena num kasa elder say oba no ye ja no na ye wa no sister oba no say onwa bio enti memfa won samlew elder na awade no de se nkanya ha no oba no ba ye oka we di aka we de enka ye no Ghana ni problem sister mon come abusuafo nyina nchen na mon kan che mon misa won se ensem ben na me ne maame ne kroto mon misa ensem ben na ye no aka wona men ka hwe elder ma me ka cho awade mo sensam no ebi free wo papa
ebi free wo maame the fact say wo maame to be catch that was say wo ba ne brand of a year 5 million and wo fa 300 or the 200 come out wo papa nenso wo ba ne man 2000 problem if it is safe no ani o maame anyia no dia na enye no kre mama mi nyia no no frɛ me mada why ya fra no amfa na ya person ka bi nso ni person ka maame fa no ka kire ye say me pacho we dia me twantro anasa ye no kre no wase nipi because oba tan ya oba wade won to me fa sa de no ewo yesa na wo ya okru ne yire ntem mon frɛ sa number we why enti elder wo dia ne kura wo pene ntem akwa adwumam enti ne kura I'm what the mon frɛ sa number we but na make an open ntem momo time no ya na ya fast cha ya die elder ne kura ye yi madi wo adwuma mu kura ye yi madi na sɛ adwuma asɛm we twa mepɛ elder enti ne pese atwa no enti elder ne kura ne kura sɛ frɛ sa number ya me bobɔ amamu elder sa number ne kura ma me pa cha wo yemfa obuo ne ani die nya adwuma elder me bisa sɛ ma warrior no ne ekɔ ne eba nyina ne kura Akoma FM. Mr. Kakum ye gene kwaku anum ge ne sɛ onwale bio matiase okay enti sa warigu aba nhyehyɛ ye wo ho ɛna de toso mienu elder enipa mienu ɛna wo ba oba ne bema sese oba ne koye awaba ɛwɔ sankra ne bo mo maame ho hello elder oba no koye awaba bema ɛwɔ se enkra no eba maame ne ho nokre mentimi nka nkyere maame a ɔto ho dase enkwala no me season nkwala na fini nche enti otimi kwaje nkwala no ma onko otimi ko hɔ kokɔhwɛ wo da bi otimi kwaje enkwala no ne wo motena enye se wo kɔhwɛ wo mo se papa ti ase maame ti ase a nana enhwɛ nkoda oba na yɛfomso yɛbɛka ne fomso akyerɛ no na wɔn kwaje ne ma no ne wo montena no hwɛ wɔn tete wo mo ɔkɔgye wɔn dabi ene mentiase elder maame ne tiase a wo mu ye no ɛyɛ wo na won tiase na embra no na se entesa ene na se me de na me kan ye na ye no kole elder ɛyɛ wo na won tiase na embra no na enti because ɛyɛ enipa mienu na wo ba wo ene obɛya wote hoi now say wo wu ni ho enkwa ne ntimi ntia wo mo grandmother ho ɛwɔ se oba no ekwaje ne mahwe wo mo ne nan wo ne nsa ho ne ho bibia ho entwitwa he mepa cha ho madam elder mo monkomram semra makwan se ɛwɔ sɛ agya no me dane mma no de ba maame na akokɔ ba ta na tete maame ba yɛn no embra no yesio yɛ wɔ lawyers a wɔn ne yɛn ɛkɔ mmerɛ ne mu da bia elder de akyerɛ ne sɛ emra yɛ wo ka kyerɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima wɔ hɔ enkoda no nkɔ nana hɔ agye sɛ ɔbaa no sabe na adwene nyɛ ana when you capable so betumi ahwe nkoda no then you people will decide baby akra ne better so better oba ne maame so better maame oba now the woman is here akra ne maame ho were you able she can take care of the children okay ukọ ya 3 years nyame ne wo mo anda tena kula ho no a so person odi sabe no di better dia ne edi yen na somdwe na yempe ni he kankai wo bra so sa wo kɔ adwuma ye beja but akire ye be fra na fe ya hwe ye de bibia to ba bia da na mo mens me fa mo fana west emamo mate me da mo ase de din kan me da atifo nyina ase se me kan bi manka bi ya atifo mfa nche nsuo to ya ponchoro ne ya na oje wo na ewiase nso no de otwa kwan nim se na chiachia me maame no eye maase no enye me fese se bi me bi ma no na ma di na pem da bi na mom niema bi a na maame ne je no eno na ama se amama no atia no me pa na che obibire se asem atemde na medidi no onya amanka na mom on fade de oyeye no ene ha me fi se maame senka wiase o mi de mi hunu se uba aware este ya maame a odi uba ba chi no upu akwala no fo
die me kan ya me se eye me ya na oba na dia ye me no wo ma me kura na nka odi asem ne gina mu se asem yi muntwa so na mon san tena se ne ana mote dada na by maase no ampene na ase nyina ne se awaregya ya na ope. Okay, me pacho me say enti wo dia asem ti ha na se awaregya ye na ope. Now e dey me anso se awade we enne we mantam na enguna abai ada na bi ni ma bi ntiaka. Dia na dia no. Say me name mum dia wa voice bi wa ye bebo. What's Maa Akos, the man is a professional liar. Obi message awade abano no messages no na making kind ade mama no Teresa was the mama enwu ne kwate munsu ama wonko a wotumi ware du enti no hanadwen o mama enwu ne kwate munsu ama wonko sister abeji aboso grofine about tonic be say what about the and friend Dr. grofine about tonic the massage tumo no obia numbi 0244596532 0244596532 Rocket Clinic Limited Paco Medro Janica ye Medro Van capsules prostrate ya dia ju so twam numbi Medfagin capsules aboama moja dia frisani ye woda wontumi na mamu ya adwumaden enu ti Rocket Clinic Limited Kumasi Alaba Babu Station Wanisco School House edition mo 0244 183230 0244 183230 Caresic Ventures ya desire Mr. Chanene capsules aba obane be medro enom san ya de etete obate be mamonumbe wo de Mr. Benum capsules be ma osisimu ayemre wo de Zaraman capsules me pa chow typhoid diabetes malaria eye ba Mr. wo ko kanshi Draclin pharmacy eba shop benya be bomode na free Caresic Zahara no pan 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Pastor Julius Akwaba Mama Joso Ebia ko Akwaba Evangelist Samia Mensa Akwaba ayire sangage enya agoro dia be fine eda to form dia be fine eda to pete to ne change the fashion as the surface am how that's right Momo voice na na ya tie for no my word Momo voice no na omontumi entie aha na mo anya sa be sa asa de momo Osi wa tele pito wachila sa we gangalia the buta of the buta osi agule be sonne sa ya mpe wo wanum oba no so akofa na bi wo nanum me se de bia meka se bia wo ba kan no pasia ba no ti bon kwaso no ye wo no ne de ni tili to ho no ye dida no o ye di pleko no ye dida no Osi wa tele pito wachila sa we gangalia the buta of the buta osi agule be sonne the buta of the buta agule be sonne anu ti we ya bra elder Jensi atutu bi de ma Teresa na Teresa so betutu bi ama no and was the buta of the buta the buta of the buta Osi wa tele pito wachila sa we gangalia the buta of the buta osi agule be sonne saya Pastor Julius song go Jesus Christ. You be see na wonim ba bia no kasa asam wonim anyuma wotie ya no kasa asam ne je si twabodom ma menchira mo Amuye kankaria the bruta of the brutus agro yi be sonne okay I want what you say asomo I'm not for my dear sir Amuye kankaria the bruta of the brutus agro yi be sonne why wouldn't ma gro no watele pito wachila sa we gangalia the buta of the buta osi agule be sonne Amuye kankaria the bruta of the brutus agro yi be sonne ayire sabenta ele transro ya esa dia de buta ma ebetu eldafo no kwasem ne se
ade a ɛda yɛ no ɛɛtan ɛyɛ metan o dabi ameka sɛ bɛrima deɛ sɛ wasom a ɛsɛ sɛ wotwene ma wo ho ɛnyɛ mmaa na take decision ma wo ɛna me maame ɛna mo de mo mfrɛ me maame na mo de mo musa no ɛna mo de mo mfrɛ me maame ɛda deɛ wadwi o maame na da so dwen ma wo wodeɛ yɛnim sɛ ɛyere so pa so wɔnya kɔdu Spain yɛ wapɔ wapo Zambia ɔno no kɛsɛ mɔte na kola na ɔnya kola na abudabu tɛ so Spain for ma so deɛ Spain for ma ɔno ɔde don't find it. Hey, yeah, my 1 billion crowd in a child because I won't pay. And think I get any problem. Yeah, Jana be Jana. No, no, and yes, I kind of swap. Wabano man after I can be at you. Sabia Banum put me in answer. I can't say which now. I didn't answer. I can't know, dear, what do I tell you? So, but I can't kick any answer. Some. Many no dear, ultimate no way. Asima okay. And we after Ada drumme nkurano. No, no to reply. Madana chamo atemuno. Na yakura ni. Na yakura ni. Make say. Akona so kasa wo no me ma me na nya. Sasa se. O kasa tia me na na. Akona ye Kenya mama. Sa akona Kenya. Boy ye wo Jimmy. Come frɛ papa yi me ma na sa reply no. And I'll tell reply so the man okay Kenya asem wo apart from the date wo didi no o ma wo say when you say ka odwene trade ya wo ye no so. So no obi anya asema you have to know how to handle it. Etimi mesre eda say sebi predu asase wo nya sika o nsuma baba no nko no ba bi. Sebi o fa no mama de bi ameka say nyamba nyina kwa no motara yitimi bobra wo. And now when you do Spain o ka say no ano no. Ama nyina mama nyina na ware ya o mutimi ko Spain ni bi. Mama nyina wa mutimi abrochi ni bi ko ama bi wo fa wo mama o mu kuta lack bi. Awunya no odi ho kan wo mo na asha say na flow. You don't take it for granted. Okay. The elder so also your elder keke sebe nkwase asem say maame angugu sebe me kwati mu nso afa ma wo nkwa kurase ni elder. Kurase ni elder. Elder tibo nkoso. Elder jimifo elder wo na dwene nya adwuma. So wo nua ba ne ababa ya ka ba kike san kwase asem na kire mo. So wo nua ba so wo baba o ma na wo ma wo na o mana wo se mawo a ana obiba akike we bi tira nka wote nka ba den anu me no so baba na wunua ba obiba fa na kasa se we bi ache na obekwa ko ntokwa obekwa se ye le ko police station no me ene wo ada sakra bo dwene na bra ba ye wasere mama aware ye gunkro egu wie nso aye ho amamre se wo so nware ababa ne biem a obi antimi nchekere enhyew esanse o ma me ngu ko timu nso amfa ma ono nko a sumu no nko no baby okay fana japade a sese ode man na onkonko bo ne bra 21st Clinic Asiatica expert yade nkaye bia so wote ne 10 fidia kese ho ne wo enu ti branka do me market video dan mu kuma se overseas what afa radio so nyane techima go so se hwe 0540 311311 0540311311 time about center malaria drug at hwekeje back capsules ABC immune system na chemical ba shop benya bi frey na 0244417669 0244417669 ayiko seasoning powder ye wo de steam beef seasoning powder ye wo de jollof seasoning powder ye wo de stew seasoning powder de gum edwane supermarket mu ayiko seasoning powder nyana frey 0244 160750 0244 160750 unwo bia wonya stroke wabubu agum pemu ne kotodwe afom yade down ena ye stomach ulcer wo so onko ba center ewo kumase atonso agogo hospital ne nche hwa fracture 4 ba 0272 5012 5012 Daniel Ben Trading Center yade Daniel ba mesha ba malaria fever no bi typhoid ne Daniel tone ba mesha woni moja wo so no bi Daniel natural capsules ya mema kwadro ebuasisi moden Daniel herbal ointment fetwa poso Daniel Prosta what ya na chese prostrate no ba bia ye ton ro ubenya bia to na wo de bomode na Fred Daniel ba 0244 364651 0244 364651 na chese ubenya bi ka fefe capsules takwa bentoa siesie mema siesie maka fefe capsules agentra ha esena dwuma ebonti siesie bema siesie obanti obi anum bi ukọ heba so bia mu abenya bi Frey Harriet e was 0207 183819 0207 183819 so we fertility wo pa wo sisi mu ayemre ovarian cyst bema nkwa mo form e ye zo we fertility ye wade
Adenta new site ye ben cafe international school Adenta Pantan Quantiponso Odoko Tarazo ye ben Nicolisi hotel from 0205 36 14 Zoe 0205 36 14 quick credit brana baje bosia kwache wadwuma na asafa kwaye adwuma de wunya ene Ghana card frayen was 0302 20 0390 0302 20 0390 and 0596 92 0833 TCL Electronics Uber television air conditioners washing machines fridges and freezers and shop baby abraye ho and afrayan 0546 258047 0546 258047 or chiaba pada sisima na sisi bema and ye bema opedi muso de wa poti no mo chiaba pada oba opesa hwowe wunya tenka wo chiaba pada wo benya bi e wo ba bi eto nro bia na bomodia na free divine obeba center e was 0551 228281 0551 228281 egwa koko Marco yenua be ene medi ne ho yaw na ma bebre ye sanfo nsuo we enti ene me ma wo mo ani na ho be ma wo ko abrochiri 5000 na moto mu amukoko o se fa 2000 koma ne maame ene ne papa o wie ye akire yi o se ne papa mpe ne maame mo mpe dan ma wo e dan no ya mpa ma wo o wie wo sa ka akire se fa nkwala no koma ne maame ono ne ka akire wo wo chi bibie firi wo nsem kakran wo ji bibia na wo yi we firim o sa be fa fon fra wo na wo sister ho amu ye adwuma be ka kira wo se hey ababaawa wonya be ma wale na ba bia medru ne die mintumi na wo ma metena wakọ nyamia ye wadoma ma wakọ ba bia kodi wo pa wo wie ye no sa block e wo kan wo fra na wonya no ona osabetisi mu wo de wo be ye nti osabetisi mu asa be ka kira se hey wo tu kwan no wan krame o pe bibia sa be gina wo biem when na wo hu wei kakran na me nua ba na wani da so hye ba bia wadru umfa ho adwene bebrebe adwuma wo koye no Jordan nyina wo ba sa ense ba be fra ba ma wei so called husband se wo mre wusika na wo meja wo beja hwan no obeja no wo pe wiye o pe wa bra bo yiye na wo wie no wo sa akọ ho ni Facebook wo ti ase wo sa aka kire wo he me nua be wo de nsem bia toto ho ono a ne pani wo no wo ba ye wo se wo hwe ya so ma wo sa afiri krom ha e na o sa be si wachie e na wo sa be fa wo ba foforo e na o sa be to ne paka ho na o wie no o sa ka kire se ne maame ne papa ngugu ni kwati mu nsuo amfa ama wo enti sa be ma wo ye be ma ye tena o ma ni beja wo e ma ma wo mo ho so amama omu ani na ho na mu ni padua no nyame hyeda bo mesi ade na ebo ho no e hye ho special e hye ho kama what na ho ama be ma we ye ne woni de o ye ni nyina ma ko wa unsa ne sigusu wo ono wo mpese wo beka papa a kire no o be ma we watere puto bibia ni wo beka wo betie ena bi wo fa na adwene no efiri mfiti ase na wo fa na adwene enti de wo ye bia ni ho se wo pe se ko okukura nkafa ko na wono ho ne ho ntono because woni hye ya wode ma o wie ya okwa broche nyina o pensa o de nsa na chemo okwa ye nyina so na broche nyina 200 Ghana eno o de ma o se fa kofa ne babre no be ma we ye be ma 9 years yet na wo twen no wo de wote ho ena mi wakunu ena broke ha teche me ena ka afọ ame na so na wuwu na wo mpe e ma mesre mo ye ma mumma mwani no enshine enkwa akiri ade bi wo ha munya ne ntam na amfa mo na so Nyamisha. Agritech West Africa. Agritech West Africa. Agritech West Africa. Exhibition well 2022. Ambition so emame. Agritech West Africa Exhibition 2022. Intimisa wada unim na kunini exhibitors every India. Omo free Egypt, South Africa, and a bit every Ghana, Europe. And I just say omo babe meeti Ghana partners no. Ya womo ewa agri business no mono. And intimisa wada so we ye ni de wo ye bia bomodia se wo beba be hia sa
exhibitors wɔn wɔ nneɛma ahodoɔ nkyɛnkyɛn ahodoɔ bi a wɔn ɛde mo ɛba abɛfɛ mu nti woyɛ kuani a mesrɛ wo adahyɛ ne so ne tie nkaebɔ wei paa ɛsan sɛ ehia yɛ nyinaa full processing ɛna afei packaging wɔn ba abɛkyerɛ ɛnu ti hyɛ ne nso number wɔn deɛ o calendar no mesrɛ wo fa red pen take ɛyɛ 23rd to 25th March 23rd to 25th March ɛna kunini ɛne ɛnintini wɔnom ɛba na wonim nneɛma ahodoɔ pii ɛna wobɛsua ɛwɔ hɔ na saa program wei sei no Ghana National Chamber Chamber of Agric Business ɛna Farmer Organization Network West Africa Agricultural Chamber Food and Beverage Association of Ghana Crop Life and Agric Today wɔn nyinaa ɛna aka bom support ya yɛde ɛbrɛ wɔ woyɛ kuani enyi ho fɛnfɛn ɛyɛ 23rd to 25th March ɛbɛkɔ so ɛwɔ Accra International Conference Center 8 a.m. anɔpa na wɔtwe na yɛatena se no ɔma kyerɛkyerɛ nneɛma kɔsi 6 p.m. kɔpem sɛ yɛde dwumadie ne pɔpɔ so nyinaa bɛbɛ na wieyɛ mepatwɔ so ɔyɛ kuani na wotie me sɛsi a na wopɛ sɛ wode wo ho hyɛm ɛnyɛ sɛ wopɛ sɛ fa ho hyɛm ɛno nti frɛ Steven ɛwɔ 0241 670739 0241 670739 anaa Thomas ɛwɔ 0277 70 7745 0277 70 7745 anasa wobetumi akwa befo ntentafidie so ɛwɔ www.agritechwestafrica.com na kyerɛ wabɛpɛ information bi a wɔn so wohia wɔ deɛ mede ama wo akyi evangelist mame yɛbɛkyɛ tiefo ne ahwɛfo nyinaa na anɔpɛ awie yi asɛm yi a na awie yi abɛtɔ mframa mi meka point mmienu pɛ edi nkan elda maame wɔyɛ batan bɔne papa elda maame baabi a wohyɛ biara wotie nti ne yɛfrɛ ana womfa no woyɛ batan bɔne papa na sɛ wowɔ mama a yɛkra do sɛ obi de bi bɛdi wo adeɛ no a wɔhwɛ maame no ana yɛ wɔyɛ chief engineer wɔn na kura remote control no ɛna wa control de aware a wɔkɔ gu a ɛda so anim hwɛ nyina ɛyɛ maame na di sɛ adwuma no fi sɛ ne ba no kɔ abrokyire enti wɔ yia saa ɔba no kɔ na brabom fa kwan bi aso fa me nananom brɛ me ne yɛ mpam no ma ne nkɔ ne yɛ hwɛ ne yɛ ho ntɔ wonya sika fa brɛ me sɛ si a woka sɛ sa nkɔlaa no yɛ kɔkɔ fa wɔ mu de wɔ mu ba na sister yi enya kwa hwɛ ne ma no wɔ si da bi da sɛ nkɔla no bawa bi deɛ no bɛbrɛ sika sɛ gyitɔ aduane di ɛna ɔmu nka ne maame hɔ maame yi wo a wotena hɔ ama wadeɛ yɛ guagu tiri so na nyame no wobɛdi yɛka no kora kyerɛ wo nsɛm a yɛka sɛ no obi te baabi a no wɔka ɛna yɛ anam ano ɔya ɛna this time no yɛhu sɛ nnipa no ɛgu asoɔ dɛm no na teɛ no nyame de bɔɔ nnipa no clay no maako clay no asa sɛ sɛ mpoano anoa ɛne yɛde cement afra ɛne yɛde abɔ nnipa no ɛgu asoɔ dɛm wayɛ den na dwene asɛm bia no wɔkɔ ne tirim enti bonsam mma ne gu asoɔ dɛm no wɔmu titi nyame ma wokɔyɛ maame wei no ɔkɔyɛ dickness ne ba yɛ da no nkɔ ɔno bɛyɛ dickness na wɔgu obiawa deɛ na ɔyɛ makuoni na wɔhyɛm na wɔse wei yɛnya aware a yɛfa nkɔma no na mmarima ne mmerantɛ no mabaawa a yɛbɛware no yɛmfa nkɔma wɔ mu na wɔ mu awurade ɔba ware aduru sɛ wahwɛ agu no nyame no bɛdi wo bɛma wote wɔ ka sɛ ɔba ne maame ɛna agu awareɛ wo so wo maame ɛna agu awareɛ nti sɛ mmaa ne mmienu atena se agu awareɛ a na woyɛ ɛda wo kura bible ɛgyina mpanyinfoɔ anim ɛgyina ɛkyerɛkyerɛ ɛka praise the lord na wogyina fidi kɛseɛ wɔ so ɛka kyerɛ wiase nyinaa sɛ yɛnwumi kɔte mu nsuo ama baako pɛ woyɛ gyimifoɔ paa Akoma. Eya so for this hour. Ya to say wo jimi for papa. Asori kro say umpa yi 40 yi wedi. We nipa we emagu dem wo nyina. Eda be fire wo mu nyina makoma. Because the kwate no ya ngum nsu ama ba ko pe. Na babu na kura wo na ka say ese ohwefo say wo ye oyire ba ko kuru. Ende hono nkenkan ho. Fa. Nemo kwambi abefa so a oba be ja oba no boko wodi na koye nkurukutu dwuma wa gura nim ase wa yusu no ni moja
wasa afa ne ma beja ne kwan nye se bibie no abe na brochire be wo de nsapan na beba se nye wo de nsapan na ba na eja wo bo po no afidie na musum ye na ayi no enti ya adwene na wo fa ye no na nyame wo ya adwene mu temuafo obebu atan enti ada ye wu nua na ye enti ye kasa akiro obi fu frank ye kasa asem nkire no we are one else ye ka kiro fagin sachira ne bra be pe bibi ka kiro ba no wasom nyo enye sa wo ho nto wo da prepare for that girl is one get the pieces no no pe bibi nye wonyi na adwene emfiri so se na ni kunu fa ni say da wawu jai nyon kwa na Ghana ma buntie mo amukunu gu abrochire be sin 9 years 10 years na wo mu yam na kwa na yesi adum ye nkuku juma no mu hya sese bu ja wo mu musara musi nyami kira wari jaye hwe situation mama bi di ma bi kom what ma committee asoda ho na sister bi oba mpaibo na okura bag die na hye bag ni ma mama dick ni kunu de sending ni free Italy me say what won what ni suo wo yi kire eduana ayaye ne sebe ma ko konda on fashion na se na wono ayi oba atwe wo ho a ne konda wodi wura mu ho ana me se friend ma me en wo friend ma me na musa se bra wo wo mad ye wo wa wo de sori a wo di wo asana me ho wo bi wo ho bra wo ye kwase abufo me ne sister ne ko ni ma me fie mo fa ne sankoma no na we aso 40 hu nya atwem nya twuma sofo ya ba wiase nya twuma wu wo jara na ere wasandi dua kwate aba wo ti wase na nya mi kira wari jai na wo what is going on na za nya aware na o kire no nya aware we bi na o kire enya wa kanka we bi na nya aware a ode yedi wasi ha wonu ti abro kire di safo anya no edua 15 years me say mama wo yi kire na she ne bag bo yi kire da ba na nya me kan da bu mu se are ukuru abro kire no se no mema be ma se fa wo ho a uja na da ba na ba nya me tro na maybe adani slaves no mo ti dem no mo su enne mo paka mo niama mo nya aware na mo kom ba bi nya me sure Wabatalia. Obaspagati. Obatalia. Obaspagati. Obatalia. Obatalia. Eyo fofo dia. Anwa mofo. Eduanga alefo. Awachefo. We just say tuguso. Fried rice fo. Eyo batalia. Obatalia. Me say enka no sa kwa kudu a se mpe obatalia. Enuti en ya ka kira wo no kwa kasa me po obaspagati o. We say me po obatalia. Enuti shade so ema me obatalia eye kama say enuti brani achili mom wo benya bi odwane supermarket bia emo Royal City Academy se wo ba no a wanya boso mi ensa no a wadwuma time aso no fa ne beja ye behwe ne kama na ekoye adwuma wakotro ensoro wantumi antwa remedial classes papa cheche for maben ye beje bre wo Royal City Academy na fa ya kire wade 6 am to 6 pm wo kotra se a ubetwetwe woni wade kra e de aka ho board ni hostel wo enuti enfa wo no ba bia wote Royal City Academy wade chem so Plaza Junction wa school fees ne bo no eda form for 0241 66 76 57 0241 66 7657 anyone man kasa lifestyle reform clinic Dr. Stephen Asiedu ya diagnose ansana ya show na bibia etumi ayakama enya na Dr. Fokuo wase bomode na bra Dr. Fokuo ba clinic yade bi ha watete wo woni padua no nko ade menyi yade bi memmo bi di nya bi yade bi a oba Dr. Fokuo ho pechi number 1 oboase kumase kwantempo so ye be show Dr. Fokuo oye adwuma free kwasiada kwasi fiada wona pom di adwuma yefo wose waba Dr. Fokuo hwame obehwa ma ho ato 0242 155 935 0242 155 935 Careful so travel and tour recruitment agency wakwantu ye wonsam that's all fabeja yen emu obi na down and you see me ye wokumase me na high tension friend Careful so 0278 902965 0278 902965 Waterfalls Drilling Enterprise upese wutu nsuo tusuo yibi ya drilling expert medo omu numbers ama wo bia obekwa akoto omu nsuo amu omu bia no esai frame na wo mo adamase wo madwuma ya hote Waterfalls ewo Baro new site wona na ya bia ba clinic na wabrensa krom odweso enuti frɛ Waterfalls in Superman wa 0246 26 5707 0246 26
5707 won pass ase wo mancho amanso bia makoto asase wantoni ya ma me fa yin ko se hene wo pedan 7-bedroom house yesi preko wakoto wo ne obi ani asem e wo chede santa so obo ase kwantempo so enu ti bomodi an frɛ 0540 368362 0540368362 na Osborne Limited wopa blog inches bia wo bi blog papa na de sedan ya enso to apetampe so atampe edan no ebegina so a na wasa na so na me say Osborne Limited e wana blog papa no wo benya e de free ye waka se ye ne masculine edition mo wo kuma se ne important mo de begu kan mo akogya free wo peka papa ko Osborne Garage and Motors no ye woda kwadwom ye ne Despite House and edition mo wo to ye ka wunya problem e na wo pe electrical appliances bia so a ye wo electronic shop e wo adum ensu ase fresh 0244 37 76 12 0244 37 76 12 Beaver Clinic esen one some there Faberdan Beaver Clinic ye betutu ye be hye wo de wo same problem en fa ko ba bia ye Beaver Dental Clinic ye wo Nkran Airport Residential Area Airport View Hotel Kumasi ahojun share so woni ba nas na hwe ni mu Kumasi your number ni 0593 83 4217 0593 83 4217 and Nkran so 0540 124200 0540 124200 minko na mini bilan kwedi enkomomra na ebom no ye ne kasa status ene ne ye adwuma ewo Akoma FM ase ni papa efrantoma ne tenten mo nyame ya domu a wo kire memini ena ye papa Mr. Samuel Edu Ofori eta friend no Ejedu ye no eye ewo wo ankasa domi abra hu anwoma so domi abra ewo na ye no okay nti ye nyina ye nkoja status na onkra opapa yabakwa ye nsia ye ho yakwa bila yakwa NS Herbal Industry. NS Ointment. Bibia boko de. The radiasi. Yani etiefo di nkomo afa NS Herbal Industry ho na enrom ye no de abadwa so nrom ye no eye Awake Natural Capsule ye topa ye na fe NS Ointment no so eye nkun. Nimie no nya adwuma ba ko esro bia na adwuma ye. Na metimi de adanse aka a kire se nkun ya meka ho asem ne eye topa ye. So yi wasum ne so atiem ye na wie no be di akira kope bia to a mese ehun adanse ekoso no wonso beje su na so wadi di akira foforo esanse eye duro tatahwe a onyankopon ne haba ne haban a odi ama yensi ye ni duana ba fa haba ne sayade no Dr. Nes wankwati haba na anya bibia ya haban na no de aye sa dure ne nyame anim ne se unya sa NS Ointment ya ma komisi dwuma bedi ama wono de wankasa mese ehun asida emfiri wonu mu da bia nam bia na no bi friend Dr. Ernest na adanse wodi of phone so mesi mako ya bebo ofide so amama fati na mami phone number me tie phone sa 0245 07 99 15 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afi 0276 53 77 01 0276 53 77 01 Dr. Ernest numbers no na de tie ne say Ernest Ointment eyenkun enku kitwa na me se otoba ko a wonyusu nwie e na wo hyase se wodi ho adanse kitwa bi o na so wonyusu nwie na ho adanse ahyase se eba eyenku a ye de ko etia yare ba honamani se ye nsa se ye kro se ye pimpos bi bia se honam nani bia no edura ye tatahwe betimi akon atia no na ahye no afiri honam nani ama honam no ade ne ho ene Ernest Ointment na de atia ne se odi kum eye ekuro anasa odi tu yare afiri honam nani no sa enkukuro ya sese honam nani ma honam nani toso kama se uyusu Ernest Ointment a utuntum eda no ho adi ama de ohu se tuntum papa pa ani ebibrem tuntum a ya enibo tuntum a ya yento
just ns 20 minutes be mo nya sa tuntum no wo ye kokko nso e ma kokko na ni da ho kokko ni yi ne ho ye hu se sister okoi ni kala efe utim se kokko kan so no o ba so chi pa na ekoi ns ointment ye nku a o wisu a me se ba ko pe na ba wisu na be kire wo se nku a wisu bi agya to ho na fa ns ointment ye nku preko pe wona ya wisu bi da edi ho adanse ma me no se wono de oto nku ni din se Shadrach Mesak any Abednego esa de nku na ya ma no nti o se onsuo gu ne ho ankanka se bi ono akura okosa nsuo na ebi ode koye na ade na bi agu ne ho anase nsuo to na ahwe no wo se obetin ho saa na ne ho nyina agu apo wa try nku bia ne samana bia ene aduro bia onim bia enso enkosi hwe wo bi na ka se ma me na onyu ns 20 bi eno nso yo wo se asma nipa na ka ya no no wo se na mamko pe bi nto na oto ba ko pese yo me se wo Fred doctor no wo se ho adanse ne asam ketua wodia ensada entisana etie baabi a watu nka bia no ns ointment enye wunkun men twese yare no beba ansa na akoko atie yare no sabre ya ho odin ya ho na ni da so bibia anye wo no fa ns ointment ye wunkun entisika kase enkoto nkun bia o baabi emmoka ns asetre no yedin ns ointment fo neso de be ya ma wo nkun abodi ntimnya sama eye ns ointment etu yare ase ama wo na sese honam na ma wo mu a ya mo hyempa bo ache onna ho hyehye shu mu ni socks mu be se don hwiri du mienu na da so hyempa bo num so wan hwe ya dachi apropro ba yoji se twa na baako unya ns ointment abre bia ufra djuma ba no udware ye na de bia sasa na kama me se udi hyehye no don hwiri aduana anwotwe hwe nyaw enam ns ointment nti gina mba ne bio na mefa mam 0245 07 07 99 15 0245 07 99 15 0276 53 77 01 0276 53 77 na 01 na feti awake so ho asem we eyatopa ye na se na osi aye no me se eye haban o eye haban ye ni haban ye mpanifo se enkwati adrom ye ni haban na haban be na akwoti na de sa yade be gi wona wo hu nimdie di wona nya medi adom na dom won te se Dr. Ernest no wura wira monum haban akwati ni ode kwa akoye so nya awake natural capsule ibi na onnom a de di nkan ebo ma nkwama na omu na nya hoden eye immune booster ho asem na mekan esiesi nkwama na ma hoden ni wie peye na aboa ma odwuma bi a wodi bi onya hoden abetim di aye no ye ni yie ama won so watimi anya abasobo eni ti so nya awake natural capsule so a ekwoboa ma nkwama no anya hoden no aye adwumaden no sanso esiesi nipadua no akwati anya rebi onipadua ni mu titru eye ema mo tie mi a mo yaw ewo mo nsabuo mu ani dane ewo so na wotwe pe na bia wo so nyina timi nya ni je kakra esanse beba wo haw eba so a wo haw enti be na wotwe mienu de wo besu saa bu ho ani dane beba be na wotwe ansa na nsabuo aba na nsabuo no so ba wo yaw mu saa komisa beko enti atiti obeko so akwakosi da ben ns ointment any awake natural capsules jaso wo di ointment sese honam nene no fa awake natural capsules tu yaw na se ema wo nsabuo mu yaw no emfiri so na wo so nya fa hodie eno achi obi a ya wo tie me oba wonti de wonti atinka wo da ho a mintim be ma ye de obeye bia na so wonti hwe no wo hia so obenya awake natural capsules na kanya wo na ma wo de aba sanse obema ye adwuma wo nya so mfaso obema mfifire ti no nu se de yeso yi bia wo ye na so esanse wonti hwe nti wo da ho mintim wo mfa nhia no wo nya hwe se koyie se nkoyie no aso da ho sa wo nya awake natural capsules so a wo beti de wo beti demu de wo benya feeling papa awake ne de eno no na de atia se awake natural capsules ameka ho asem nya no nko obema wo so no oba hia oba na bana obomodian na fam de bia ma se be ya so ni je be wie peye nanso oba iso so mu ani bu kan se ani simam yensa na wo hye ho no mi na obi mpo de nyame ya adoma ya no aba wie no se ye den na man ho su biu gisa oda ma ade achi me yesa akoda biu na nsachi ansa na asa pagya ne mu wonya awake natural capsules so a me say wo wie ba ko na wie mienu no ebom ba ko ni mienu no ye bom esan se we onkonkoda
ogyina so no wɔtwɛn yɛde bɛyɛ bia ɔhɔ no wɔtwɛn wɔ awake natural capsules ɛboa ma bɛma ho ɔden wie pɛyɛ ɛboa ma ogyina so sɛ bɛma ɛboa ma ayɛ adwumaden ɛma mfasoɔ ba so ɛma nso gye abodin awake natural capsules na ɛsan so boa ɛma obi a wotie mi a woyɛ ɔbaa na onsebu nsisi so yie ɛma brɛ sɛ ɛba obi nanu nansa na ɛtwa bo hɔ mogya ɛba kora nyɛ mogya wotumi sɛ mogya wode mfiri wo mu mogya n'ani asesa nyɛ mogya wɔ n'ɛsɛ nka ɛba den na asie awake natural capsules bɛboa ama onsebu no akɔ pɛpɛɛpɛ na asan siesie wo yie ama mogya no so ɛsɛ ɛba no ɛtumi aba yie papapapa na ɔbɛma ɛsan yɛ o prostate ho adwuma nti wonom awake natural capsules a wonya ɔhaw bi a wɔ prostate mu da ɛno akyi sɛ mpo bi a wotumi no so wonya ɔhaw no bi mpo dada ɛyɛ prostate no ɛho atekyema a awake natural capsules bɛboa siesie kyimateɛ na wahu no nyinaa ama prostate no saa yɛ yie anyɛ saa daakye no yɛbɛba sɛ yɛmfa rɔba ɛnhyɛ wo bɛmam ɛba sa nso a yɛateteɛ yɛhaw kɛseɛ paa enti wotumi nka nɛ yi kɔpɛ awake natural capsule na tɔ na nonom nkakra na wode hwɛ sɛ sɛde bɛsiesiesie onipadua no ama anya ahotɔ ɛduro no yɛ mmienu pɛ awake natural capsule ɛyɛ nipadua no mu adwuma ɛsiesie nipadua no mu yie ɛna afei nest ointment ɛno so yɛ honam n'ani adwuma ma honam n'ani ɛtɔ so na afei ɛyi yareɛ no ɔhaw biara mo a pimples agye mo anim abɔ soɔ mo a nsansa obi wɔ kora chicken pox ayɛ no ama ɛkɔɔyɛ no ayɛ n'anim ayɛ dame yɛde dam baabi tuntum baabi kɔkɔɔ mepakyɛw wonya nest ointment a ɛbɛyi ntuntum no nyinaa firi mu ama wonya kala no ɛyɛ wo deɛ dada no pɛpɛpɛpɛpɛ na biribia yɛ kamakama saa gye number no biom 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afei 0276 53 77 01 0276 53 77 01 wobɛtumi afrɛ sɛ sie dr nurse nankasa okura ne number okura ne phone ɔno a na receive the course ɔmfa ne phone gya wɔ biara ni secretary bi ɔno a enti wo ne ɔpɛ sɛ ɔte fa aduru hu biara nyaberɛ ne bisa no ɔno nso wadagye a ɔbɛyi wano akyerɛkyerɛ ne mu ate aseɛ mepɔkyɛ nkɔpɛ bi ntɔ ɛwɔ mo a mowɔ nkran no wode w'ani bɛkyerɛ okanhye drug lane nkrafoɔ na meka mo asɛm yi okanhye drug lane na wode w'ani akyerɛ kingswalk herba wobɛnya bi wɔ hɔ no mo saa nso na repash ventures wobɛnya bi tenated herba ebi wɔ hɔ baseline pharmacy nisi pharmacy ɛna rejoice ɛhɔ nyinaa no bɔtumi anya aduro bi wɔ hɔ no ɛyɛ nkraman mu saa nso na wode w'ani kyerɛ koforidua gapson pharmacy ebi wɔ hɔ delight pharmacy drug right pharmacy binor pharmacy ɛhɔ nyinaa nso no mobɛnya bi ɛwɔ koforidua ɛyɛ apuama ntɛm kuropɔn mu na afei nkɔkɔ wofiri koforidua no ateɛ si nkɔkɔ bepɔ no ayɛ ase hɔ no mu ɛhɔ nso de wɔn bɛkyerɛ owuskobi ventures ana owuskobi pharmacy ɛhɔ aduro no bi wɔ hɔ hillside pharmacy wobɛnya bi wɔ hɔ ɛna bb pharmacy nso wobɛnya bi wɔ hɔ no mu na afei mo a mowɔ kasoa ɛne ne mpata mu fɛtɛ ne nkura toatoa so nyinaa no mo nso momfa w'ani ɛnkyerɛ tribe of judah yɛ ɛwɔ kasoa tribe of judah ɛhɔ nso wobɛnya bi na afei ne korakora ɛyɛ asantema ntam yi kuropɔn kumase yɛdeɛ mu ɛne ha yɛmfa yɛni nkyerɛ dani herba afei misty herba Kolinak herba habme pharmacy Chris K herba Chris K deɛ mekan ɛwɔ serɛ so nti mo a mo atɔ nsu ɛne serɛ so fɛ yi asene patam nyinaa no wonya akɔ Chris K adudu bi a ɔpɛ biara no wonya bi ananso deɛ baabi a yɛ a yɛto aduro biara no wowura hɔ aso pɛ ns ointment ɛna afei awake natural capsules kɔtɔ ne mmienu baako yɛ honam n'ani adwuma baako yɛ honam ne mu nso adwuma awurade nka wɔn nyinaa ho namboa da sɛ bɛsɛ ahyia ɔbaako ɛne ɛte ne nka no ɛkyerɛ bɛhyia wɔ okay yɛbɛkyia wɔ espatus papa yi na sɛ royal joe park natural clinic me si wode poa fie no wode poa fie no ɛno nti woyɛ ɔba no wode poa ɛsɛ ahemfie wɔ royal joe park natural clinic ɛhɔ sɛ no akɔ fever ɛnumunka ne ha wɔntehye wa diabetes watɔ nsɛm ntentan honhom wawadeɛ yadeɛ bɛn na ne wodi aseɛ kɔ royal joe park natural clinic yɛwɔ anwuraga jena gyesumo yɛbɛnsɛ hyɛduma se wuraban frɛ yɛn ɛwɔ 0541 40 75 86 0541 40 75 86 yɛnkɔ ahoma ne so mmra hello wodi ne baabi afrɛfrɛ Pastor Mohammed Niom kasa free abuna ya muase Mohammed yɛnkɔ sɛbɛ so ayi ɛda no wɔyɛ mamoɛfo paa wɔyɛ widifo paa sɛbɛ mpɛsɛ me hu sɔfo ayi ɛda wa dimi seda mo kasa nyinaa na ana na maame ne sɛ ana ɔba na afiri ɔba no ɔte ɔgya wadeɛ ɛgye sɛbɛ no ɔbra no bɛka na asɛm yie ɔbɛsu ɔba no ɔnsu ɔba no nya asɛm na wɔdi
Medase papa. Top Herbal Clinic, Yami Yadumwa. First and 2nd April. If you da and a feminine da ya health screening. Missy any part ye near ye di na say yanyo. And unti sa one shana on what health screening be say ye free Top Herbal Clinic waba. No one come here fair for the show ni pedian we say. Yadi be into honata ya media menyade menkwa. Da crunet mkejato ya mutu. Yes ya be phone ku won so yadi and when pedian mo. Top Herbal Clinic, Top Herbal Clinic. Yen health screening ye be on the 1st and 2nd April. If you da any memene dano and feniagro. Na ye wo South Junction ye be Parks and Gardens and a Waterworks. Mr. Bomadiane Bra. Ye wonu yade wo ho a ye be ma wadura ano eden na ne border from Fred Top Herbal Clinic. It was 0244 37 38 95 0244 37 38 95 and now 0545 46 78 87 na yene wo eni enkomo pa. Hello, we did the baby afefre Rabi Mwana ko yankwe Rabi Ada no wala kumu pa wana je so pese mu oba na pasia ma ye jumu sama male masoda yasra mu nko ama no no so di na oba no Medase papa Rabi we did the baby afefre Mini aba ko sia papa bi. Mini aba ma papa bi. Mini aba o papa tani maso ma santeman pon ko fiase no tankoji. Mini aba yesre ye papa no. Na wo ka eda wo so de fa eda ne nto nchen ne ko asem a wo ka no so. Na je se eda na akura wo ye no wanyini hunni. Eti bia me sra me papa ne se wo ko ji oba ni furu abusiafo nsem. So wo henu ntimi ne ntena. Yi ni si hu kwan se wuntimi mfa oba ne nkoma na busuafo ena se wo ba eba hwene wo ye wo na me ka tia be mu ane se aya wo susu e wo mu se papa ne ye wa anya de na timi ye voice not to descend the do papa tem e ke kan ye be bi se me mi aba ma na se me wo fa te be ma wo so a no one for opportunity bi wono ma me e na anya no for opportunity bi so emfa ni di papa na tem na o ye sa e bia ne nkwa e na wo te so e se me mi aba ma no what one go pana temo di papa na tem de enye papa me dance me nuaba ya me ensha papa me nuaba Alaska Star Enterprise original wallpapers ahin fie no me se wo pe wallpaper papa na wudi udru adumu a e ma wo bi na down so koha me se e Alaska Star Enterprise on just say ne wallpaper no koto na de ko fam baby a e wo so de ko fam afebo design the colors no de atia na tie o enti emfa baby ne yankoma wallpaper ade be che na ahoa ene mu nyina afedi unya Alaska Star Enterprise original wallpapers ye wa Mrs. Anoche Plaza ye ben Prudential Plaza Doom for 055-411-4878 055-411-4878. Hello, we didn't baby afrefree. Hello Maa Akos, good afternoon. Good afternoon. I'm Maker and man in Pataki Bonzo. Okay. Maa Akos, mine wa nya de kra nukureni oba wo ni na bobra e wo Ghana ase na se Nyankopon ya adan papa akudu amononi a ase na wo ba be chetre won ase nze so akwa ko hu ma papa wo na papa no hwe miye pa o hwe miye pa na de o ye ne enye mekia ayisigo emampo ase nyame enshow we didn't baby afrefree oba ko fie me ray Maho. Ejuso a champion brofen Kwamo Highway. Kwamo mo afinga wati. Aha, makontra na ya o Amsterdam mo no kanisa na nam ko sa pa. Na obako bia. Ye bekire. To boga me brofen me nye boga o. Eso me do me yede edo me ma. Awu ko do abrochire edem ya. Enye wo mo a. Ene obi ko sore obo for there 2 million. 2 million. Oh, na wo wa chesa fuzika. Na sha no ye elder aso na subani ti bi e wo mu enye aso na wa ye elder e wasafu na we ye shira elder o ba na wa ye wate undim nyansa o be di watem bakra Medas ma me fa do twato we didn't baby afrefree mpacho ma wo set ne ko for me ma o mejo smira yankwe and mejo me wa mbendini na Maa Akos me ba jo baba rozo ye eda me ba cho ya hey eda no bo le say we de me ni so ye eda we ye ni papa
na so mo yire na kete na ne mo bia wo ne ma me na bia no wo de na fom de ma no ya me nhira mo nyame ensha papa mama na wia wa wonim ne asiesie meka ma hyematade ye Joseph Fashion hyematade adwoda edikosi fiada owo bom so woni meet me the sport enedi enhwe ne mu enti bibia person pam wedding na wo say wo Friday wear wo office wear ba bia wo bia ma Josie empamontade no emfa ma bom so ya no wo woni meet me the sport edi hwe ne mu fra Joseph Fashion was 0243 433 465 0243 433-465 and Iona Pharmacy soon as soya phone segment no where the impressor capsules no oil number onom capsules are now with the oil netri no peno baby waka 0243 123 224 0243 123 224 Ebrana so me sorry so ama ebusia penny oh yeah nyame adom and then one is more like what they say wonim mo program ya mpese mbaso bi bra momfa me adwuma yemfa wo nhyem ho nipa bi wo ho aye se ye ka asem tro tore bi ya na wo boile bi mo ho mo nim nyansa se ka tro mo se wo ye odaw wo ye sofo wo nim nyansa wo ti ase mo program ya mpese mbaso bi ho bra se wo ti ase na kiki wo sa no a na wa fo se ye kan kura che nipa bi don na ma bi mo sacrifice ne ma bi ho mo ya ade but I want to join you more family why se wo betumi atia ade o metumi ti wo ti ase wa na kiki wa na dimrika no atrofa no abeti ase no wakeka wa adwena kire nipa ne yakọ you are always welcome Akoma FM Samia Champion na mote ne kabusu apani was sports or be fire Chema odinu kwaku